sam kura bewu dansa abrabo mu no obi abekọ entertainment na fie emu obi nya ne opɛ emfa enkyere koba ne sa na ye haw na ye amane na ye haw na ye amane de ye bo amane ye sɛ obi sisi wa ye sisi ne bi ntini o haw ne wotete ne waji ojapade afiri nsɛm no Sompa sempenipa na so de ba producers e boy akiri don amen na ye de djubadie no abro nkwanta bisa Isaac chief producer no no se nyina nkwanta so ntwen wo mani nanso ebremu ye den ma wa hɔ na obegina saa na kokoseti frecha onso so boy akiri do amadwumadie no akotote pa e de amandi de nsɛm ye de ba nyina producers mienu na de ba enti ntokaba ho a monhwehwe omo na monsibiri omo ye de e ba ne ye ka bie ba ne ye ka bie ne oho bia de bebram na niam akotote de am kwaku bibia boko de kwaku nyame adaroma nyame ahoho ayen ade yakọ ade aba na no friend say ifiada no me ko Ghana capital town kakra nkurasifo abakuru me ko di ndwumade bi wo okay ti nura najo na bedo meka say na kura because we do 2 o'clock enti kwaku yey we be do nura najo be 2 o'clock na bibia boko because sa kwa na nyine obi a na kosoba dabi ti se nyame hoho na so de ukọ na this week so nyame asa de akwani aba abacha se nyame ne ye na this week me rere no ma bi kakra okay kwaku ye be se ya na ye nwua man mu bi na ye be kase because oba asem na meka se drum me bi ne o mo pa adwuma okay ahun keka o mo de pa adwuma se fa wo mo a o mo mu ade different ebinum drum me bi a ahun keka se ni pa adwuma okay the way obesha bre ne ho ase ye nya fa na adwuma pe ekọ be bosumi mienu bosumi mensa ekọ de na bosumi nan ni mu na waji pay kakra no na dwesem ahantana dozo ena obi ntagi ayi mame unity wire ya ne ya papa kwa mechen okay nese bia mesi obi but me ka ema na omu petrol enye omu nyina anopai ko to lady bi wo sa man mienu no omu muade oh me kana fidi wo so ya papa kwa meche wa brew sa sika na no abi na odi tua moka eti so obi bebu petrol kwa hu se obebu petrol a obo aben na wo manipa ni hu se wo tank ne wo hen na ono a kyerɛw okay me bo aben chese wo mfi mi se me nipa che na odi ne nsa yesi de ne nsa yesi mi duru ho na bebe odi ne nsa yesi ano ho na ono wo san be ka kyerɛ me se e ho de obi anyina wo kwa ku cha sam yo e hye me man to petrol no unity oil manager wo sa unity oil wo no I stadium I friends say Light FM oh no oni sa man na no pa no mu mienu won nkasa because omo be di beto petrol ni bebi obi wo enye omu nyina o ba sa man no akoso na me sen ka me amada fo sheshela ka me ka kire no ko ni papa nenam okay me say obi adwuma ba wo nkasa nkire wo mo ko sa ofin suo no na no na de no nenam so obi beto petrol na be say ya obetima bo aben ne obi wo a woto kyese ade ehye na som se so se ne fon wo onfi wo kra wadu wawe na obeka se se so san twa tanka ne wa ba nipa ne beto petrol bo aben no an nsa sei ebi a no no aye o sei san ye to ye business maybe ya hojo runamba to die bi na aba ho ni chief aso bai oh ahomete ye besre wo mo de da no obi na anya nsika ne wabie bi o menu mienu nyina ye papa ne ye maami mie bi eti se obi bia adwuma ne ye famwa mfitiase mo hankeka no wo soro nanso munya gipe ko animu kakra na mo ye dwe sa ma ne ye no mu ye dwa na no pai eti yesra obi ntage manager owoda no no ne sa ma ne nkasa fa hen de we need to wire your friends say stadium Light FM ona stadium okay anopai so what the main station sa ana ye ma won so chese se petrol se na adoso edu obi beto petrol na ye dwa stations na doso obekọ ba bia kwa akoto
but ka hu se boso me so abaji akatua eti saa sika no je na manto yi saa sika no be koton no ba bi obi na agye eti ano so ya number 2 kwakoi Ghana fo mpanifo me se nkura yi a wo ma begina kwakwakwa mo ya agye nsamu omo sese sika yi kwakuhwe last yi na me bi atwa na nkokko fo bi kwa na mo nyinyini kwaku wo mu di nkran kiti mo anwe ka be fa so nyanya me nko a traffic kwa from a nyame nko a anka guy bi de fa akora na kwa gina ho na wonuru aso ayin onuru so se wo hye sika no na akwa na do kaka na enhu no nkran kiti na kwaku so mo hye sika o ni wotu ka nyame nko nyame nko a anko de fa no so ede na kwa so Ghana yi se o mo ya ginsam edua na dwena kwaku ko fie na fa masalachi wa chesa ahomete ye be hye Ghana fo mpanifo nwe bibi mfa ho especially Kumasi ya na ntisa ye se ka ne koku akola na wakum nipa o wakum nipa eti ye traffic dey so opportunity e benya no eno ne ye dey tufu work sa no ma we hu ye be hye Ghana fo na Kumasi fo mpanifo enhwe ne na nkola na omu sesesika no omu hwehwa dodo na maamefo ne papafo no wo bi kwa de mu mama no kwa de ehu wo mo maamefo no a sese wo mo no eno mo te na nkola we ne na ene nam kwa ho sesesika na omu do maguma ye fete ho ahomte omu free fan da na border no so omu ba no na omu so omu no omu be ye den ya border no so omu ma omu kwa ma omu ba ye na omu so omu be ye den wo Ghana ya border no so mo hwe ma omu e ba na ma ba kura na nke yansi kwan but nkura na kwaku mu gina kwa no esesesika omu susua do Ghana fo mpanifo Kumasi fo mpanifo we ni na ahomte wagu yanko yanim ene ide bibia boko de Onyankopon do me ho ye na so e awrade ya de ho ayefe pa ntuma ne fata nyame nshira and then empabo no de ahene ma banya sanka me raw mesre person na me share ne man kola ne bi ne de no kopa ofa bibia ye boko ofoso be ma ba bi obi anso ye chia no Nyankopon ma na basemu emoduo no enso ne mo na yade bi anso no nsa emfama no na ofoso ni ho ya wa betena si asem bi wo ho a ofa yen kan kire Ghana Football Association fo okay o share Ghana Premier League match week 19 ya na hyehyɛ so enu adanya bransem amrante kwa ne bi di ye wonsu atre no na atra so na o ma ba bonte giginasie bi abase your friend is a mark with 20 one no more suspended that match no the following week match na ebebo no e was almost suspended the whole league no enipa ho asem na ye ka no sa sabi nkura asem na ye akwa akire nana your friend is offer ye akwa akire se ye beka ye chi a wo hwe nkran ya mre bi atwamu se ya eno beko park so na ye toto nsuo referees ni ye bu wonom ni ye toto aboako peche so ni ade no ya tra sa ni ye we sei e de be na ese nsu atreman o mo kro mo bada bei na wo hwe ye Premier League ni mu a kotoko any house of folk wo hwe wo mu dia wo mu agye mpanyimfo akuku dam e wo my Ghana mu hase ni wiase nyina da Africa akrampo wo ka football aye friend say club bia wontimi nyi wono mu mfiri mu no me ya tena se na mpanyimfo bi firi mu a ovisa won sa so wachi adwade enti no ofa no mo akwati wo mu teams e no hwe Ghana Blasters kora no bi na awie mu how many kotoko players na wo ayi Blasters say all because ye business ye dey adna business enti no akwate ne de no so bo modern so no so ne club members ni bi no anasa ne footballers ni be wura mu o your friend is saying Blasters amo mu so akwakotimi abobo eniema bi wo ho agensem sa nyambransam ne niama tantan no nipa na owo sekan ye so onim sekan wo pa ne blast so ma ne hu se Ghana hase so no emla wa hase ne ba bi owo bia na wo so mo che no na mla no mu di ni gina ni mo keka ho ni nyina ne ye fa so twe mu oden na ye fa mo man serve as a deterrent to others nyesa we be koso da bia common football so atema ko bobo ne kotokasa ade ya makọ wo bi sekan ofa asa ya shisho mu ho asa ebo shisho mu na security ya bi enu na se bia ye police for video ya ofa omo no police for gina ho ambulance si ho the system is not working you know ye hu ambulance driver na ye hu kin
ɛne yɛde nipa nan na nipa ne da hɔ saa na ne yɛm etu mogya ne yɛde atade osɛ ɛyɛ ɛna obridi ne mogya ɛna egu ne mu ɛna kaa ne susuo kaa na nyira na emom nipa na otwi na ayira wa yira na plosifoɔ nso so da akokra so de wa pocket na ndo ogina ne manchwa baabi wɔn ti so dogo bi nwuna bɛ mienu aka na ɔmo bɔ mpɛmpɛsɛ na ɔmo pɛ driver no oni de nte nyankopɔn nse wiase no ade Ghana na nyame wɔde na gigi na ni ho yedi agro Uma no aka che obofu Gabriel mo fa Ghana KCC di ni chim e wase omo suspend the whole league ni nyina no na pitch bi a yekobo match was bia no that CCTV cameras ni ade no e wase ehun say pitch no is in good condition sometimes we pitch bi a omo boss ball kwa bo na ni e twa TV so na wiase nyina ehwe kra e ya na ani wu de Ghana football association ebi no sa abefo park nya ba bia na bi wo nti ofa your friend is saying football ministry your friend is saying minister ya Warby sports minister na Warby ni yesre no offer the Nancy from na your best rest one interior minister nkasa sa niyama na ya na ekoso some of the pitches na ekobo ball wo so no wo mu form Nancy from wo mu hu Ghana football association for mpanyimfo na wonu mu di animu no enye business on person mo sa Ghana ye na ejinamu ye so ye bobo ntina ne ye kwa ye mpanyimfo ye friend say mpanyimfo ye mo hwa football so e de omo sa Ghana for so Premier League ne ye bobi ntino na ye ejisika ne ye de ye hu ye FIFA mpanyimfo ne ye de ye hu ye ni ade mi wa ye kotu bo wo ha se ne ye we wa se nom enso de e ko na nye eto omo hwe no suspended league no no mo ma omo mpanyimfo no club mpanyimfo no se omo de niam atoto akwan mu ye na sa sabi nsafo na ya na ekoso wo pitch so no wo ko hwe ball a sa se kan ne ade na ehihye mo ho no ye nya se be ya wo ko port be wo ku tu kwan yakọ ba bia na se wo wura mat bia lankasa wo wura ho a ye seche wo bag ya chi obi de Sabrante nya na enya nchen minim se sabre no ma chene dia. Na nza Ghana wo kasa be se sa kasa na amade. Ana ekoso wo Sabrante na eda ho no. Se sa kasa na amade a we hu wakuni we kwahi. Nze Ghana wo sa kasa no. Wow, omo mete akweso onim omo se onim se kan wo pa. Eti say gadget bi a ebetimi adie wo betimi apra wo bi. Ehye no ho adenti na ye nhwe se ye wo gadget bi a de echeke sa na mani nyina nsa na ya mani pa no kura mpokwa ama na wura mo. Of Asem na ya yensre nyankopon se ye nua be ma no we de wa atofo se basi Ura stadium kra no yes ye ma hu yi kotoko basi ni Ura stadium ho yiso mu nsi form mu pake na monta mu nsi form nante eno no se nkra sesem no kra ne sen enyimfo hwe no mu nto na mo pa bi ye fa ho na Awurade nso nchekire abusua yi be ma na gya na kire no nso so ewre ma yo fa ye nkoye ne mu a okay onye mi nim se onim sports mu sa media sports ya be so na kire me sports wo you test school of our happy and the waba no hosti you hosti sports no let's okay ai on na kire me sports akoso ye wan so nim sports fa oh okay and here sports was school na se kasa ne dos me ma ye jaye maya de we no ya na ye fa akonya we so kasa kire Ghana fo a bibinto omo a atuni nua na wo kanse na no metese obi kasa nsem trefo na afraid ye ntechi wo mo because captain akoka bibi say ampa etro bi a captain kasa traso nanso se niema bi si ni wanka ntima e betra so se ne ya na etraso se omawe ye manye mu mpanimfo dodo na anim nyansa ennim ne omo ye ennim se Awurade de ade age omo ne bebu akonta anka wo se regional commander Bono regional commander anka wo hwe aposifo na e duties nyina na ye mo transfer na ye yi omo di football match kasiye se ikoso ya aponti aposifo amukọ cheke na mwatimi wo ho ama babia ye hwebo obi de sekin ahye ne ho aba ho ne yegina ha ekon ye ho se Nipa no grade ko ye dey na ede ntina sekin ahye ne ho the police ni akogina gate na wo duty no na wadwuma no se sabita frache wunni ampesi ya ben na wo kodi adi wo park ne so ana se na ko hwe players anim ana se sabe nyansem no ko se ko cheke se obi mfa ni Jimmy ma park ne so obi mfa ni Jimmy ma park ne so ntini yesane wo ene police ni wo ko duty ubozu akohunu star na ne fan na ni je star no wo tan adwuma na yasoma ne so onko duty ngoye no no ono so twa pictures na ne wura fisi ye kran so onko ngoye adwuma na to ne ma heda tie na ma tie radio pi na me pese sabeta frajo kro ni mpanimfo emu anyansafo wo mbi beba be ka se
If one year do omo so omo check omo no omo duties or eno de ya musabi na me expect say bebusa say bunu regional commander no wate na ne nkura be na ko check ho a obi timi de sika wuram de sabi o se gabroni bi na de bomb ba park ne so a angotima wuram abra ya check no kwase asem wei o ga se tobo okay si nya abotre IGP say propose foforo we nyina ohwe nka wasem we nka first thing go say ne ko akobu no wo say wo regional commander wo ha wonkura be na ko checkpoint ada no mantima hunu say ka she obi won abrasa be ye bobo no otimi wura park ni so godi nsemu nu sei nanka mani ma ye shishi na ntotoye ni nyina akoyie so obi da wo na police nya wonim ne oye ye nya ntufu ntino wo start ni say ye moa. But Kurono a time, Kurona Jimmy for doors watching answer for Yami and Nimere. Yami and Nimere Kurono. With your Maka, Miss Yen never Kwamanaka Ghana. Said ye ever 2 years, that's what the Ghana and Uncoda, a dijadimpa, na Ghana na Kayo, a simple. Ube ye huneko kwasa 90 to 20 year, the Jimmy Sabaji post Uboso, 90 Fanya, Yami Betuaka, Uwe Babusao. Na Santeso. Mumia mujam sapo munzuo asante akuma pembe baso da bia ye bomo ogo kanzo ya yesemenka ye nkwan ye asumdie hine no gura wawu ye nkwan ye pa asumdie etom da bia pusu hu kire nipa no me papa ne kan wo se ba ifo ye honhum na de mpai bo amena ntimi wa ani so oba bedidi watema bono mo ze wo so betimi no e ba ne sa okasa ho be ya hweye What if I won't anya any songs or tata had that chinny now, but in Fimpa or Dawana owns an own to channel. A bus of those are going to be a mint, no one was ye. Nary at whether be a rasum dear, now Kohani a cobble, here and asum dear, and you have a father dear one versa, when asum dear, no be 3 fire so. Yes, they would have me more fast up and so 2 4 say 2. Miss Senna need the master and say, Asante and himself or Dom Ukuma Pimba, a bread which will be idea Tiasoka, ne Hunka Krabas and I say no, or Moya assumed any dins and Munuchi Parado. A branch now I live for our Johnny Hoku. The bonnie in an say, I got support to Asante in the Kotoko, Timno, Nayamusa said, supporters, Kurana Sabita Frata, I'm supporting Timno. I got Yaban the Momo. As a some Kunyaman Yewi. Na kroma obi ba ha yentimi nkuno yentimi mpra obi ya because Asante pasumdie na wakoda bia ne akobo munkwa na we asumdie mo de yedai asumdie no munkwa mo de yedai muntra we ye de nya na abeka me de o ka me de amen asumdie ne mini bi kura mi we mi nua no kura nka nipa kura nka makoku no kura da ekai kam de wakoba bi kura akwa ye ye ne ma keka bo me yaku ato akone kura mo ko wa be yi hu a kire ze me na me yesa asiaman ena ya juada de ani ngoni sei juada ya futu sem ohene yire na ababiri mekuru kwa kume ba sesi ya no so no mo yembi wo ahonjo run about wo we got top petrol we duru wona omo gina ho di ngomo nipa na wa yensumi nipa ba wo yeda onne ho ye ne dia wo obi amomo omudi nko na me bo aben na mbuso minyina he bo aben minyina he bo aben munyanza ba akwa ye fa be sha me ko ho ye repair ho side no ogina ho di nko monim si ye repair me paki ya na ba akona ka na unim si ye ho de no sorry papa ni empacho wanam tu ni hum me sa me ntwen go me ma me petrol nso to anza na makoto ina me de fa adum wo be to ba ko bi ya wadum be pon so wanam ko mbabi be ba sa nipa na adwuma na mo ha no ye be sere me na meka etisa Ghana police ya wo duty ahunu so wo duty o agoro nim adamfo nim na timi ye niam ni ye na Ghana mfa ne ntoma pamfura etena adwuma ni ho a obeka sabe tafra cho osisi so ntima me adwuma ni bi ama wo anka ne na nka sika wo fie ka ho atɔ diso obi sia bia na nya bi ya wo so hunu sa wo ye na pep dachi bi ama homa na munya agudie ni jimi no a ya mo ko tetra nkofo nyuma mu no ensem ye de wan ye be sabe ye chipe ye tufu ya eza be achi na numere me hit kura dodo na yi kura se di me kura ma mani abere pa ewradi nche ni babia no nyi obi akasi ese wotie me ba cho pemizo ni binom na no doni ma no ne yankunko yanim mizo drink no ne 5G mixture no drink nwanwa so obi abedwa so a depa timba cho pebi bobo na ne ma enkotote emfama sa drink we makacho se mango ne de ye yo inti de ye pa chese obobo a uze skin ani aye kama pa wo number ne 0246
270-221 0246-270-221 21st clinic ayaresa bi asade da munim no Kumasi ye obi wa ha Obuasi ye obi Accra ye obi Sunyani ye obi Nkranza ye obi Tachima ye obi nemum ne besie nyina ne se sciatica yade etete wo asebita frache ama stroke ye de ne ho agimu ama ontimi nantie eso sisi eso to ase wanantuo no nyina ye sciatica ne die kwan so me patcho fa ho kodan 21st clinic so ye ne sa wombeboa na niema akotote pa e de amount enti 21st clinic say min kan tell for sciatica yade ne be down na wo mo ama niema enkotote mfa na man 0540 311 0540 311 3A cool capsules semen kancho se fa okoko yade ne bra beda wo mpacho okoko ne sisi uto ano sa ama wo pusa wani dodo mpacho okoko no ma uja wo na ya ne moja di akire o se me mo amane ye simple se hwe ho so yie ne tum dika bra na o mbo ano cool capsules ne se o memini bia ebetu sa yade ne nyina se obi wesisi wede na ni sa bo se ponde ponde ne nya cool capsules na bobo bi na ne ma nko yie mfama upenchire mu fufuro bi asene wi ya wo number ye 0546 107 107 0546 107 107 so o from mo ombejo so na niema akọ tote e de amount so mpase men kanjira wo se sa scan wa fidie no scan ya fidie na niema enko tote mfama so scan ne sa no a ubenya sompa the new sompa no so won setimi ka ebeboa ama niema akọ tote de amount so ye dane niema ani kakra bia na wonche di promo mo scan ne niema ne ma ye no me ye bi ma na afi won setimi ka sompa ene ye niema pa nyina na yakọ akoyanim aha ye ne sa ebeboa wo ye ne sa ebeboa wo express group se men kan for account December down dia account December down ma ene perfect na wo ko country bia opese okoso Canada omo UK omo New Jersey omo Germany omo country biara a wo de aeroplane ekoso de wo de be down mo mbeboa wo eno ma ye adwuma ache ye nti asembo ne bia ne sent ne yetufu aka cho se upu bi de watu kwan a ehwa na wo se wo fa wo number ye 0552 827-787 0552-827-787 from obejo so na niema akotote e de amount Kitima Herbal Center Kitima se enkancho so sayade no a etete wo no ene yade hoduo bebiri a sabi edu nya wa abrabom no tumdika fa beda ono Kitima o se yade no se obi na de aye ohunhum a wasa firi so abanduro wo ho a etimi honhom saa nso na ye honam ani yade nso a eno so wasa enkuda na atuo niema na etete koko etewo so a ni nyina ye yade a wasa Kitima se fa number ne frɛ ne fa ho bra na fa be kire no no ama oduruma niema nkotote mfama number ne 0246 914-717 0246-914-717 ofre Kitima obeje so na niema akotote de amount eye wo futusem no amfa ma enye yie ndi ehia se ya wo se yetufu na de bi bo wontoma no na futu ne yetia wape na abedwafo de bi atoto aso na afi yakon akoyanim futu am de ma one ene se adawroma wanya adawroma ene waduru ba bia wadure wan na wo waye adawroma de amano ehia abraba ye bo no ni onipa bi ehia ne se obi timi de nsa si ne boka se eye asomasi adawroma eye obenten adawroma eye me papa adawroma eye me kurom hene adawroma eye me nana adawroma eye me maame adawroma me patrofisi ya wo ba wiase watimi aya adawroma de ama obi ana odi ende ye kan bone so maame ni timi de nsa si ne bo se me kunu adawroma wo na na manya ka ya medam yo be ma na adawroma na yetifia yetimi yo be ma na adawroma na filling station ye dia wo waka obai onso da be na wo ma wukuna ka bia chose me yira adawroma na yaduru ba bia yaduri ada bia trouble wo fie ba jo wonso me aka bia kire wo sa ohene da be na ama ukuro bana kase na nada wo ma no oje masasi ma me nko mo fa da be na adawroma oba me aka bia kire wo president da be na ama be ma man na ka kuro no aka mantem aka bro no na kase eye president asumesi adawroma na yenya nkane ewu na adawroma na hospital bi na adawroma na yehwemere wa firi na adawroma na nkorako hospital yenye o musika na adawroma MP ekoma wo bia wosofo da be na okase na adawroma no ahweme amma wie school one me anna na adawroma na wo hwe me da be na am aka bi di akire wo
manager da be na wo me aka bi acho say na da wo ma wo me pie wa no se me ye ne mobo wa anya me hwe e na ofa me enna me nsa koma no eye na da wo ma master wa bi adwuma enkura yi nyina atua wo mutiri nsa ndu wo ba ko pa bi ahunu se no wo mobo nam ba bi na wa so ne mudi ne be wura adwuma mo na ama ne chop money ampa watima pon ne ho na obetima adwuma aka se ne mbire bi mi kodi pa o pa na master hu me no se bra mebo ampa na da wo ma ne de maduru ba bia maduru e pa cho se wo ka bi kire obi am obi so nka bi nkire wate obi pese da bia wo ka se nipa so mesi ada wo ma na maduru ba bia maduru bo no de yenya bi nka mfa ne ho da susu ye opportunity madachi bi obi nka bi mfa ho na da wo ma wo na ntokoya no twa yo na da wo ma wo na asumdue ba yo na da wo ma wo ne yetimi didi o na da wo ma ne yenya adwuma yo Brazil Foster da wo ma na ye nyina ye tete he nti won so mo obi nka se wada wo ma na wo hye mpaboa wada wo ma na ohunu Kristo wada wo ma na oton ade yeto wada wo ma wo na ato ne nsem ipa chew wa abrabo mu no said da biara da obi hia so obi ka kire no se na da wo ma no wo so mo obi nka nkire na niema enko tote emfama omrazama kwaku yabadas na patu iso ode abai wadaroma ano ode na ansana ebe koso no yanchia yadofo no senior college omo ewo fidie iso a ye ma ya no mo keka wo mo na no ye ko break kakra no ipa bi ho keka wo mo pa otimi so mo pepa ma dwumadi wo no ma fro na adan satani mi fidie mu nti yanchia na pramso hene ene a friend say asafu moonlight okay the peter chese o ka se wo ka wan we ya ju anu asibone na nansan na original Nigeria ni bebi akote manyam chese so konkra man watu kan so ko dipa o na buruchiri afi bebi Oforisuo be ma obi anso nyankopon fa na ho den kese no enko na minim se enu china de na atiapo ayoke kwaku ya kan se no adaro ma kasa bia ene na mafo enim sa kasa no wadaro ma ana wa mama nya baabi edi meti ato wadaro ma na no mama mensa akoma no wadaro ma no mama na adaja wadaro ma ena menso wa mama sabi wadaro ma ena buruchire wa mama ko hunu wadaro ma the invite buy na me pese me busa se kwaku wo nipa wo tempa cho wadaro ma no obi aka bi a kire oda question no obi oba wiase wadaro man yenka bi nkire da na obi nso aye kura kwaku kura wo kan esan ye nahi me na me anwina ho me no nkwa na no nkwa masoso no so sa ebi opia no ebi amososo no so wagu obi wo no opie ana wo tukwan na oba wo deserve so da fom oso obetietia kwa wo deserve because kai baby na wo hye ana dawo ma kwaku when me kasa asem ama ye nwan mo aburukyira wo yo ba na be ma na befa awo ma wo ko hu kuro nso ma nne wo so asabi wabusua mu a kan wadawo ma ontimi kan je be ma na wadawo ma o yi ma fi don to die ontimi kan waku ya kan fie bi mo ho no mu a nipa wa ye hero ho ana nipa sabe wa ye odefo a BBC ye twen no no wo bi na ma na ye wadawo ma wa ntima nka bi anche se wadaro ma nipa sumasi adaro ma ono na okra wo ye ne interview na aka se mete se ye se papa wi na obe patem didi kura di adaro ma eye kasa no wote wo ye bema wote ha na nka wo nsabi utiti se odwan ti sabi wadwan kura etwa ma wa ase nko na soro nko ana oba bi ehu hye a abrantie yi na mene ne ko school ye wie school mi hu ne da me so matu kwan ti za na tie de a me be fa na mene ne bobra na minim situation no wo mu so be ka me hu abrocha be bo amenti mi fa sika ntwa tikiti me wa no e yo no na daroma ene o ka fon kire no ene o ka fon so kun ya na kofa foforo
others are the ebeka wo special Ghana for Ghana Nipa tuntum wadaroma Nipa do say maame mpacho watima ka che wukunu da so bemen na wadaroma na nanumre wo ma edan manya biadi watima ka bisa bema wo yiri bema bi obayi sika to fi obekwa bana sika nda so da ho enye yize bema watima ka kire wo yiri a wo ba ye wa pintima pinche aduane si wanim a wodi atrato wo sanyina na wo saguso uwie watima ka kire wo yiri se oba wada wo manya nkwan pe nom bema nim so na yi sika ti o kan wada wo manye yi da bi o ka se Ghana ye hua wada wo maka ye hua me dase ye hua me pa achew ade ekum Ghana ene wada wo ma abeka wo I feel right now, ma baby do container see. Wagunim so wada wo ma ye nua panyin. O kan wada wo ma chew pa hyem, me da ase hyem. Wada wo ma. Mo. E feel right now container ma baby di see na woni wudi ni ye no. Me pa cha wati ma ka cha say. Ye landlord ana papa ma wada wo ma no mama nya baby di. E pam madi. Wati ma ka bi acha. Unka bi nchira da. Ti de bi obetu. No kwaku ade e tan wo wiase ne se. Obi wo ade no ono a wantima anya bi da ono a wo huni ye obi nso ya na o te jealous man kan cho se kwaku me se ye wo kuro bi mo hono ma wo hene wo te kuro mo da ye bete so hene na wuni nipa wo kuro mo obosi because wantimo wanya obia wanya bibia mo obia maka je ye na wada wo ma no ma ba biti na wada wo ma asasi nya wo a me ba wanim no sebe de oye ma manfo me de yes na aye ma me wada wo ma mama me anya baabi ama me ma betima be sifie ama manya baabi di meti ato na wada wo ma wagun ze fikese wutimi wuni wada wo ma kwa upi ye mo ka wada wo ma uko fikesiem manhia fikesiem uko ho na wutimi e de wada wo ma udu fikese wada ma mo du che me pa acho na wada wo ma ni wabunkoto ye na wada wo ma facheme na wada ma wada ma kwaku we are santini ana ye nipa wo wiase na kwaku ni wada wo ma wonte ase a kwaku anwia obewura fie bi mu o ma ya fa nche wada sua wada wo ma ka wo de nipa no wanya wo hwe kura asem na wo koka ye no wotim sa asem wanka wada wo ma ye kobo ka ye baby adu ba kwhye no kwaku unya obi ma ne nka bi ma emmom na wada ma fuani to wo nse ohene bi a wote wo akura yi ba ye babu na ho na wada wo ma ka we de mpanifo na wada wo ma de ne ho akyere no ene ye ka bi bo no we de emfa ne tiri nche no kwaku timi kasa asem wo ya ubetimi akoba bi apie afiri sua wada wo manka wada man menya baba wada wo ma ana obai the way o si tutu no the way o si wa ma atwa ma ne na ho na aso wada wo ma akora de ntete ya wotete no kasa wo kasa sere me ba ware nui me nu me ho da agumra ho mi sun kra agumensu ya sew bema aso ba mo wada wo ma mama mo ba aso be mama me bema when your friend bema mu bema wakatache wada uma wama me ma kama bema bi no oba bia wo nkura ne fe oba nya bema wo twa na me no betra de na waya ma me tu hwa nkura na nka nche oba bema se bema na obi dia ba ko pe yare agina boso bema wuni sika nenso woni me wo nkura enum yi ba kokora nyale da wo mu nyina papa kwagu anfansi a mesu dodo nse na me na odaroma saka sei obi bia wutie yen se oso doye pa do asempeni pa edo Sompa TV a mesiraw ya futu semi mesiraw fabi eto kotodwem na odru ba bia na ho kira ba no wa kaisa station mitie oka word bi na me dia to mitrim me dia to me wallet me dia to botom ti bebe mabedru de se manka na wadaroma ye be ma na wadaroma ma wade egu eti esese misua wadaroma no so kakasa asante kasa e makasa eye de
Emma untimi nya baabi gina. Emma utimi eda hu say yes, baby am ko wrefie kasa ba ko pe. Ena me kan ya ye gya me. Eye de nana wada wo. Kwaguma fansia. Kwaguni so wada wo ma se usua ka o pade wo kunu wa omre. Say no. E kasa ngeti but hu say wo ya de amobi onim say duli e kire be wie sei. Wo sa sante fon pemrane bo. Emrane na ye bo no e wase o. Say ye gye ade ho ye timi de twene kura bo mrane. Wo so hene ne to no wa ye ne nsa sei. No asoma na henkwa a twene a wo bo emi na ye de wo ka bibi kire me. Kobo ni ti mame. Asante edo. Uhu asante kasa na wo te ase na do ho bo asante mpanimfo a na nya ohini bia na eso do ho bo. So Bible kura kan say wo yira okom hi aben a wo yira odwabo ase enu nti wakui wada amade suaka na babuwa wo na wada amanso wo ka ana no do ho wakire ye be menna wo dia be so wo anfa be menna na ama no ka wada o manko anye de ye wo katachie so ba be fro pa wa bona ko mo ye aduane ye o pe bibi fufuru o fro se tobre no so ge ye be menna ye di dia menna so na nka mesre so wada ama na so wada o ma nkura ne say na no drink na otoba was ye nkamasha ye de wonim kanti bo say hello kwasi wadure he me ato ye si kire ne bra madam wo so tobla na so jade o ye no ya kekasa abruati abetra do ye na we ye na ya bua na wadaro ma wadure he ogo fia no obu ni kom jin no waje enne omudi kuye wadam na nso wadaro ma no kogombenya kuyede bia ye de etia ye betua ne de betua ti sua wada wo maka wo yo ba susu mo ano nya ya sua wada wo maka na wo ba ma ko ba kwa wade nya ade wonnim wada wo annim da aseka me se wo ba kra na ukuru ne woda na se sebe wusane ekoyi a da ukuru ase na busa se be ma no wada wo ma se man hia wankade o mi hu bi da na metu wi a sabe woda me suyi dia wo ye me no na minim se wi asesa na tie on se futu awutu nyina asafo amone nsam o ti enade no bo wo be firi hako enti ube yi na di o dale brother first day yi na di me ne first time ka sha wo ko tuwi se ye ka se me na wo bo nsam safo adai so dabi safo nko wacha made nko so enti kwakoi okay besre edu me bia me pa achew wada o ma ye be ma na ne ade ne nyina na ne pani ene na wada o madam eti se ukunu wono ohia namu na uti se ekoyia ye be ma na wada o ma yire suru wonna mu kirewa o se a obapa wada ma no ho asisi sai bia wo hu bi da o ye kirewa manhia wasa manhia wada o ma o se wada kono ubunikum obo surutus no se nana wada uma ye o hema obo se next time no surutus no wada obo no e be ye triple surutus ne sada wada na sunte no beto form no na yakosoro obi ukro be ye sa no ne refer dambelis surutus dambelis surutus wada ma na o me stars dambelis surutus ye nyani enim okay ye nyani enim wada abo ama we are here afa K16 or stadium afa K16 or stadium on your Pam African way mama African will be a shame correct bia or need a discorrection na pam and the afa K16 aminsha or stadium odifo asale opposite wa aminsha no nya kese afa K16 wadama na ye menya African way she the afa K16 na uradi nshira na onye okese onye na yire omuwa bia wadama of Adalma. Me that's me bempa. Obidum bi. Ebino. Yay, bema papa. Menshia wanka me yedin. Ya we met me bi la na tuma ma nkwa na masoleko. O mem timi yam de ma nkwa akasasa wadama. Se na senka wa ye nyawo a ka hanko na betina mama bema fusu. Erade nkoso enhira ofa. Menshia. Aye biafo no ni nyina no mefiri so ana me de kwa ma me se kwan bi wa ohefo na dawo ma no wagugu makosue kuman mu amene na na ye bo asiama otewi ana chese etui enti erade nkoso ama me papa kwan bi o dabre papa na wo na Abraham kuku na dawo ma
ɛna ne mama nyinaa watete yɛn kakra yaba bedroom pempen so ayɛ doing na agya me kuna yɛ bo asiama nso na dauma agya bi eto asokosi baabi ne mu ayɛ den na ɔno nso awurade yi ne brɛ me a ɔsoso me mu saa bɛpem na yɛ America sei na dauma nti me ho enkyere me wiɛ sada onyankopɔn ayi na ma me nti no na dauma ɛno no nso so menya baabi a metie na Dr. Blazer Foster nso na dauma ɛna yenya baabi a yɛte a yɛkasa yɛwi ase nyinaa hu ɔhene yire na nka yɛ krampo nso de nke nam hefa ne abepie TV so but na dauma o hwɛ enema ahodo a wo yɛ nwuma a wo biebie na wo se ɛsɛ ɔhene yire nso so ɛbɛboa bi a Asem penipa dwumadiefo nyinaa wɔ so falumba ne dom so so ba wa fa ye na ye adwuma ye nsa kwaya no bosome so a ye kakra wode ma ye no na no ase in fact obo ne homoden to da bi na wo share some of the stations a wakọ ne nam no comparing it to Asenum na otimu se radio adom Asenum no nyame adom ntie ye kwaya nim sene de dadafo ne bebree onyankopon koso ensure Dr. Blazer Foster na pamfo a onum nya atirimopọ se ombebie tra one media after Sompa FM ne Sompa TV na ofa adauma o ma mefa aseda ne bi nso emma eye keteche oba ma wanya ne ba bi ko eyi na eye sa na obi a woni din ekokosachi no no mante hin nso adauma na ono so boa ya mitimi ebetena hase no mo bi ntine ba bi owo bi anso no mesre nyankopon so ne kra ensie ye emfa ema yen na ofawada uma se eye kasa na ne titru ema ye de to ya no ayenya ade kwa pa miti we memre wa ablabo musa o enye me bosom ya ketua na me de ya me hu yie sa eno ne buwa me kwan bi so me de ya me lines bi but o hwe efie ne ade na efiri nkofo botom obi ba botom ne firi watemase na ye bo asia wono akobere no na mabegye adi kwa mede nsama mede manu kwa wadauma na wadauma be ma wadauma di wadauma na mede saa na meje ene eskada hokra metama me se di wadauma we de mede akoye wesi obeka de offer ana na ma feska no ada na me pe wesi na ka me fa nkoto ana enye saa na ye kasa ema ye hu omna samoya no otaka nsem bo se emema sika shombotom nyina na ye ma ye dia na so aka kwan ye befa so ebede ye beje enum ba ko na nekin ye biedi ama wo no wadauma show appreciation na wadauma as o dano ase be me na me da ase ofa enye ma nyina na wonti ayeyi a woni won kunu kompem ana oni won penafo kompem wo husane wo mu ebi di wo mu complaints ba papa osemi kunu ba ya wasibutu wo na chese owo no awogon na ye ne ya ose onti de bia say your friend is saying ye sex out yet the onti bi da enti wo se nyame ya adom na o ma okuna hoden no o ma na botre etimi tafretafre hu ye kama wompem ema hu sana na po chechecheche se de akomo asi uso ana se de konfo na akomo aba okita bodua wo twa no ho ampacho na wo hu de onye bi okra na wo fom bed sheet na wo mia pillow na wa yiri mo den ni ade ampacho wi a na wada no ase na wada o me ne de o ma me ho asane me ofama ta mpesoro da na be ma da to bi so a oba wa to pebo na ya different e da bi o hati mi hu se sa to pa we kra de me kra me nim se me kra ebu me passe yo wa huti mi wankasa to da bi atimi da be ma no so bu mu wankasa eti aba sa na be ma so no adaba do timi na ene de ase we nkeche o pacho be ma na so akanfo oba no oba panie eno nie ma de me ma me wo do anu wa ma na hu se ni oye na so wani ntino next time biem no hu se oye ne kese ye ma sa ne ma we sei enhye ya numu anase ye mfunumu ma eba sa blabo nye de ma ye ketekete kola sa wote wana hu kwan ya efa so ye dodo bi onyankopɔ kola no ofasa opese unya bi abodin o sane mrane sa afi na ma ne ti eye ne koto ugbo ne din na obon samrane fa ho sa enu ntire ye to bia ma ye mpai bofuru ko nyame anim ntem nyankopɔ so so obo nipa se ne su
ene ne seso so nte no enipa ye nyankopɔ keto te se the apostle reverend kwatin by obeka no ha no enti yenye na yehu kwa ye befa so na yentimi mfa saa asem no nto ya na betimi abɔ ba bi e beduru bia no pa twa mfa ho ne se nipa ne ya akola ye bebe na wada ma meje nto ade emre me akola no mpaso ma se de akola na wo bekɔ akɔtɔ abrew unso mi mu kakra ye be ma wada ma unso mu mu ama me kakra ayimra ne nti fufuo kula mpo na obagye awo ama enso bia no onwo fufuo nti yemfa saa de ne nto ya no ebetimi aboya ma abrabo ayemre de ama komeda ase a Ebebu ama brabo ayemre de ama wada ama yesuaka na enema enkotote emfa emma mo obi so nka wada ama nkyere kakra ija sa ori da bia papa anya wada ama nka manidi osumbo obi nka binkyere na nema enkotote emfama bra kodo wo America wotie saa na menua kwa kunsoso bra kunsoso wo America kodo ba fo so ba no mo tie dumadi nyame nkyere no nyom kase your number is 0554931931 0551931931 ofra ubetimi abaso na 0548931931 ofra betimi abaso na wonso futusam no abeten kakra na yakon akọ yanim wadawo mawo wadawo ma futusam ndifrela na braso bi na afi yini na yankonko yanim na ye wachi no yede abro wano ndibade wetu so afre 0243 bia na studio line ejejewa 585878 0243 585871 hello ehwana wo mame mpacho wada machire wadwene yedase ene no afutuo no nya ne nipa ne beya atiawo yede yasisi obi bibi mu a osi na dama de akiro beji bibi wo wanyi bibi wo no so ewo ne nkomo wo different ene de yasi obi dua bibi wo wabrabo mu a na waka wadama hello yes sir good evening me pacho bibi aboko de Eradi ayade dodo wadwenje maje osu yenko Yaminshraw wadawoma ene futusem na yede brɛ no ɔse wadama ya ka bi kire obi na obi nso so ye bi ma wa na onso so waka bi a kire no hello yes sir ya josu ya bro say just say okay
Yeah, just on it. I mean, shall. Ɔse kasa no ayera kura nso ya sande kasa nke mu duro enti no yɛmfa mfrafra ya kasam na intimi enko yanim wadaw ma wo wadaw ma mframa o can we are simple but there's so when you be with hello yes sir, good evening sir. Na wo impacho adwenjere nyame nhyira wo nso se okai wadama last two callers mrana fi yemfa dwumadi a wo akiri mra ene ensem wo fi ha no ano odre na ano wo hye papa kachiro bi no kanchiro bi hello good evening madam. Oh. Wadauma. Last caller. Hello. Good evening. Hello. Oh, ni line nje. Hello. Yango computer soldier di mra say if roba ne oho bia ya de bebram ya ko computer soldier di abasesie ye ko beduru pe ne oho bia no ya de bebram ya ko aba no tutu no oba mi ntimi kura so wa ayo senior me dey ade adanke ba product ayama mi ti be bia me na ma no mu no chef danke ba product we dank extra we won ma wa ho tutu ni na ebeja senior na misisi ni nso misisi ene o so wa problem there senior o so dank proke okay so won dank proke okay sisi ya reni na ebeja sa we dey nyame sha come on do ba the danke ba tonic mun ma biyo mi npa na so na mtumi ni na mtumi dan so me nye bi no me no o chale me taibo papa sa si ya dan fight okay na so se koko ya bi betana no so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me si dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho si e fifi ti a start it boy ya go Enre oba penfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebe die nkrato yi atu efiji ki abagose ese di nani abaya no tweni di mu ebi ni pasu eye dia pasu Paso, and I feel one more. The way I feel one papi.
papi. Paso e paso. Inti fifue maminti. Paso na fifue one more. We fue one papi. Paso e paso. Nominyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufue 0533 770 490. Okay, paso no ana ate wonka no omunya bo adwatonde nda hurusa na ye ho ayedene weenum ene boa madwumadie no ekotote ede maye ye yotententu ye boye ntabu maye namsro namfom akato so sisi peace obi sisi asisi bi sabon sam kura ne bawu edini ya Kingsley Kwakubu ache the nation's anchor of Bishop Lumba ne dwumadie no ya na medi ho chiame amane yam akotote de amaye ne asema dapono so no ano odin na ano ohye ye ne yakwantusam yo egopa bibia bedini asem na nam no ikupe bibia bedi eni asem no nenamo edina wa ha brother Philemon opoku bajo wa ne Philemon obanyi enumre ide na tete ode na hawari abena so mpasem benipa enumre de boko menso enye boko sa emi se be September ana my be friend Mr. Bibia wo ye adwuma wo eye Odotobiri Bank okay the main branch ni wo Jacobu. Okay. Timbo one of friend make a tell me say wonim mind bi wo eye your friend is saying UK or ye akwantusem emankrofo enti say menya obi amana o kan ye no eye me na media man fa ma adwene ama no enti di be 2 weeks and o say friend me say man gu so a o ye de o tata ni enti no o be say me say me mpe obi ye de ma no enti me bo me nua bi amane a o kumase ha your friend bright or your nurse enti no kan no media bi status enti sister bi me de minim no na ono ankasa friend o ka chem say ni nua ba bi o takwa o ye midwife na ni je ho ti be ya be stress yenye den yen fama no okay ti me friend Mr. B ka chem say obi aye den abawo ana o ma ni sister ono US friend me na enti asie bibia ya adwuma enti Mr. B no de ono wo ye ni say bibi sa adura man no ono UK no o ma ono wode nkrofo ekọ eye Accra no makwa koye medicals police report ana marriage certificate enti emma wutim kwa se bi edipa no wo ye fraudster enti ekokoso na ana menua medine ma no a oye ofri oye nurse wo kumasi ayi ana ode nkrofo 3 ebae omokra de minim obi a but onu na wo ye de wonim wo mo enti ewomu ana me mine number say no we say me busa mine ankasa questions it be said that busa Mr. B si mine no one day we genuine man ono ankasa kwa no wo ye bi ayeden amana ono watua almost 1 billion okay na so okay well any e betu abase nipa no we genuine because one ankasa kwa di wuti ayeden akohyemu die ana Mr. B so obi a minim senior wotie wonye obi a woye but trust ya me wo ma ono Mr. B ni nti no eni ti kwa na ma madam funu ye den e bae idina ni Mr. Bibi no ye Benedict Boadi okay ana eja ye de yetewa menka bibia nhyiemu afei odomokọ eye Accra ne bae ana ewomu ano ka chembe so omu date a omu de bekọ embassy ho a omu de omu documents any passport no bekọ no odi ni nyina ye de aba okay empaniampa man de kire me na scam no we smart how you say mine na yes scam no mine no a wo di na ya wo so odi nkofo do no we UK no okay your friend Kojo Bawia ofri brekum ne shop OB and Sons Ventures oton iPhones nko ana Samsung laptops okay why very smart because no say opese sika no omode to na accounts mu director ompene obeka se mani panin fanto wo accounts mu na accounts ni business accounts na wa ma wo transfer e dia to eye ono na accounts mu tie ba dia dia wo mum na ye de ho beje ye de asa wo di wuti ayeden akwa akwaje eti minia no e de enkrofo 3 ye de baaye no de ko baaye nyina ne se o ma ye de to mema accounts mu na ma transfer e dia to eni e kada so na atro nya sem ketwa enti sisi amanu ka sei enkofo 3 na minua ne de won ba minim obi a enti omo na etwe minua bright no sisi ekura wonam kwaso a wo ba omo otwe no
enti omo twe no na me nso no woyɛ den ɔtwe me enti akɔ mintumi enyi me ho nyɛ den emfrim na mem no kure ni enye easy enkrofo threat ye pa so ombeku ye nyina obanyi nyina threat ho na ye ngo computer ye ne kitima nkɔtwe nkomo mara sisi ye ne doctor twe nkomo aba na adekunti omo twe omo beje mu na asomdua aba odi sisi ade mo mu kura tade ne mansa na ne doctor kitima kɔtwe nkomo na ifiri oba pe ya be hwa adekunti omo kura tade mo twe ne ahwese yetuma agye wafiri omo nsɛm ama ne ma kɔtɔ de ama ye nyina Doctor Mpacho bibia boko de. Nyame adumo bibia ye boko. Ye do bo ade ase. Aso ye boko. Na bi ko bo adum. Ye sisi de ni pe bufa so gidi ba. Doctor Boye Honkomo. Okay. Aya Kitima Heba Center. Kuma se Abuakwa Methodist Church ho. Ye ne Twobo Akudua School no. Ene din hwe anim. Your number 0246 91 47 17 0539 70 68 81 Kitima Heba Center de mre bia ba yasemo edi ka kan ne se infection asem okay ana se obi a wo HIV okay yare a edi amanfo nya pa na yare nso so mre bia ye ba ye ka ni pain e kire Ghana fo se sa yare no ana se infection duro no ano duro eni Ghana ye ka ni pain ne ye sa ka se abibrem ha nyina Argentina ye kasa Kitima Heba Center nko na ye ba ye sa ka kire se sa yare no eye moa na sa moa no se wa nya duro betima akumomu a anya de se yare na se betu Kitima Heba Center nko na ye sa be ka kire se yare no kra ye sa de wo ona na ade awo Argentina ye kasa ye wo nipa bi wo ho no ma wo ye oba ya wo no ne oba be man hia da na so obekọ hospital ne aka kire infection na wo no so infection ti ba cho obi ase anase obi ase bonka na Russia na se eno ma bi atoto no ho no na so ne be man hia da virgin oye virgin anso so wanya infection sanso ne ye wo memma so wo ho no ma ye ka ya na bebre frɛ Kitima Heba Center asem a wo ka ya no kure me ka kire prince ye wo memma bebre wo ho no ma infection ana se baba so yale no enti no ne maame ne papa de wo no enti ne be ma pie ye kitu ebi sei ontimi ne wo ba infection na se ma ne bebre na aba ya ni mu enye ize eni papa me se man bi bai a wone ne yire mu kuta white car no mbetina se man na wa wo miensa ne so wone ne yire ne hia da asem ni ya se fem papa eti mesrawo meken ana obi nso frɛ me wote ne nua ma omo ya ani nua ma miensa omo ba ko kura ni hɔ a ne be ma no eti nyini ye wo no se de sitie na saa na tie wode no ba ye omo ya miensa ba ko 22 years eti ye ka no nya agrodie ne ye di enti Kitima Heba Center nko na aba ye be ka kire o se ye wo ema bi wo nso a onya be ma ne kese kakra ne nso so no de be ma no e low sperm count sa low sperm count ya ye ken me ka kire o pen se wo de fa ba oba na se woni ni nyinsa ada nyinsa no be ba no enam se enipa na kwa na nhie enti no obohu na asɛi obohu na wakɔ wo ba bi na oyensuo ba oyese me na me ba oti ase na die hu kura ne se obawu nipa ono ode na betu asase se na ne yemo no ma na amfo mi me se onyini se de kura obewu eye nsem bebre na sa infection de ba na wan hwe ne ya no na wo hu sa na wo ye be ma be ka se da bi se tie no me kwa ko triti maka kiro se sa ya lewe enye doctor ya le ano na me ka na manfo frefre me no mu di matam no kura pa na me ka kiro no adentra doctor bia no obenya dura betimakum sa mo ana free video na se wo yem ana se wo mu ama wo timanya ahoden aje se Kitima Heba Center ye kan se e manfo won na won ko na wo se duro yi yankopon de ade chewa wo ye number 1 ankasa enti misrew wo be kwa ko ye treatment no wo be hu se emoa no kura no unim se ana se unim se yare no ko wan hwe ya wo ho sa abun so be memo je pepe wo beti woni na be ma na yankopon de ma no asa hia ka ketuwa bi no na wan hwe ye obi ti wo be ka kiro se bra no fa hama bia na se ni samfa ho na be ma na be kese abra sa yare no wom be pa che wo de ne ketuwa sa na be ko so obi ani madanse no mre bia me ka kiro wo yira wo da ho no onim se wo de ko ye no sa pepepe na de ba enti infection ya yale a eti amanfo nyanti se Kitima Heba Center yenum de infection aye ya kodu enti se ba ne anka infection ho asem a
obi yare on fashion hu pa a me pa chaw chese wo ye hu hwe enye yi na so okofa ho aduru wo hefa onya ho aduru ana me kana abrewa bi ka kire se enye kitima heba center ne ba ya onim se fashion wo aduru da awo no ho a ebi se atra no ho etimesraw ye kan fashion ho asem no anya se ye piti ya na ye ba bedwa anumu emre bia me ka kire me se ye wo heba maako du ba ko a ye de enure fa mu e ma Africa ha nyina ye hu sampa kitima heba center ye fashion aduru na ye first okay enti se ye fashion aduru no obi anso matonu no ho da etimesraw wo ye be ma wo be se obe ma ye kitua bi entity anase men nyawre ho kra wo di anse obe ba kitima heba center be bia obe ma na duru bia no ye be ma no so ama na sole be bia wakwa koduru anase be bia koduru bia be sa mo waba enkwa foforo mu maka jo se so ye be ma na se obe ma duru si ya na akọ wiase foforo ye be sa dane wa mo aba wiase foforo ama obe hu sampa e yankopon ye odo enti mesrew ye number na ye sa di tudwa no ye number na ye 0246 91 47 17 0539 70 68 81 na me ka kire no me ka kire say me say de HIV fo no omohu say ampa de kitima kan no eye no kure because so HIV nko ade a me pa cho tutu mi kabla me nka say enom abrofo de na na say enom abai de no na kitima ba center yen ko an ye wo duru a ye betime de ama mu na wo mu no omu nyina awu afiri honom na HIV aduru no ye de ma na se mu no ekoka wo ma Pacho bi de di buso me kura no anapa no ebi nko na ni so wo ba hu se emuwa ne nam widie mo pre wo tiri mu ne wo nsa ho ne obi bia me pacho so wo sa problem we ya entra ho ema obi nka nkyro se sa ya lewe ni aduro kitima heba center nko a na me se ye wo sa aduro no ba ye ba mo aduro ma mo ne nyina awu afiri widie no mu awu afiri nipadua ma bra hu ye enye nwanwa wanhwe ya obi be dada nti me pacho tutu America bra o fashion tutu America bra obi ka kire me say doctor wonim say branya we ye ba be ware mi o ne so enam say san fashion nti no ka nyina ye be che me ka nyina ne so no en fashion nti me duane ko tena me papa kura ase because be ma ne be hia me no ma me de be hia no ba me ma me ne me papa mo do mo ntema se mo pe ya yale so a se obi eyali we anase ne maame anane papa kura de wo na ontimi kan kire ne se ewura anase kofi me nam de wo because eniwu ankasa etimi srew wo sa problem atutu America bra ye kan sa no enye wono nko ahụ ye wo ya ka kire se hepatitis de ye wo number 1 ase wukidi anase mrebu mu yare asem de me ka kire o si ya no sa wiki we mu no hepatitis ye de ba kitima heba center no anano se me beka kire mo se konfuo bi kra de odi obi ato ho amanafu na ho no aduru ba bia ofin se o de ho hwe enye yi ana oso man nkofo no so mo mfa nse nipa no mrebe nipa no mo de na beto na akɔhwɛ de nipa afu aye pa ne tese ontimi nna ne ba bia ase na chi undi aduru se kitima bia ontimi obeja ho because obi aka kire me se ni kwa kra se o de aduru ne ka no ba na minim de wo mi munti no me de aduru ne ka no sa hye tam sa de to so be ka kire o se sankofo no wo sankore me bua me ka se manama so ngo ba ho tom me na me ka kire o enti kitima heba center de ye ya de no kra ne sa de tam aye de asa to so ama o de ase enti me srew se wo ho na se hepatitis me se amanfo yare a che se omo yare but omo nya ba bi o mbesa ho ho yare efi se obi aba o se me yare we ana se hepatitis ana se me kidi me de china ba se me nya yare sa enti me pa kire se me srew hepatitis no de ehu ba ko ne se o ti ho no ma o ya branch ana sa baba wo bo hu se wo fon force wo bo hu se no wadane abrewa na akokra force eno wan hwe ade wako hospital hu yare kro eti mesrew se ya ka kire se ukidi nsusu na hawa kidi no maka kire se infection enetimi masa kidi no etimi papa kese okay se infection wo so na se kidi no se oko infection no aboa no ko wura wo yam se akikim na se infection no okotena ukidi ho a me pa chawo otimi mansu ekogina kidi no otimi se kidi no wan hwe na se doctor kra ko ho a no ka se kopɛ fofura onya uye sikani kura na akoto foforo de ba be che no dada no wanyi mfiri o onim se mo wa no wo so wo yi dada no firi ope o mu be sa akomono no nti wo de dada mono no be sa aka ho dada no be sirawo kitima heba center nko na ba wo be ti sansem wonyina
Kitima Heba Center. I won't go now by a better say. So also I was soon as I crown cry. Because I say I am fashion about your moon. Bra, any a bit more drama I was sending in before one. Why have bedroom baby? No doctor Becker say, why she didn't ask so go your mamma, women in a crew. Why have bedroom baby not about million? Why have I feel near catch a cancer? Intimislow to Temricabla, Kitima Heba Center. You know, man, yes, I did 2 Jammo. 0246 0246 91 47 17 0539 70 68 81. And maybe I catch us Kitima Heba Center, ya ma, and come catch us and fashion African and Carboniri Papa because my catch was fashion, it's me travel and fashion. I'm going to be out there in that to Pacho and fan fashion as someone in Yagro. Okay. And Tina, you'll be so bad power. I drew a one my back. Say, I live in a new DSC, say, I'm fashion, say, ya fabo, say, ya ni Danny, say, ya far blood, and I say, ya live Pia, a how piano, over a year for once and a day. I would do no more. Okay. Sounds soon as a way, maybe I may find say, 1 year stroke. Obi ahwa ma ho ato but what if you ultimate so mo ye dudu un san so ultimate mo wontiri mu brakiti ma Heba Center ene bitima mo odura ma eduru na wura wontiri mu na wapo ma ho zampa onana ntimi ma wo ye scratch ni un sakra ntimi fa ntwere o ho na mo pusi ya nipa na pam say kofie no wasa o yale bitima Heba Center ye nya ni sa wo de bra se tie bia ya ka kro se ensa na stroke be nya no na eye sugar na be nya wa ensa na stroke aba. Enti ye waduro bi wo hono ma wo ba ye ma ba ko pe de tu anim se no no sugar na se tie bia no benya pomasi bire enti misraw tutu America Black Kitima Heba Center yen ye se yen hwe ni pa anim abra ye ni aduro ne ye hwe wonim ha ne agye usika ne ye ase ye botom da bi da abra wo yale no o sadi kofi Kitima Heba Center yen ye sadi ne bi da enti misraw bra ba bia o ba wo ho beto maka ji o se adwuma na ye no obi a woni dia wo ye o ba Kitima Heba Center de Yankopon e de ye ba se ye ba be sani ba ya okay enti ba bia wo yale akwakoduru bia ye ntuma amon ho adawuro bia no woni se tam ni nti se e bia ye cancer e na e hawo anasa secret cells e na e hawo obi se me de me fie de e wa na ekunyen enti wo be ko no na o mu nyina o magye atum se e wa nku mu me pa cho sa yale na ye muamu ni nyina me se fa beda Kitima Heba Center ye na betima ma odura ma wanu moduro na ma mu ni nyina wu afiri widie ma abrawote wa wonya nwuye wan hwe obi baba be ka kire wo se wo ye be ma na be ma wunwu ya wo be ma nwu me ka kire wo se emema omo emema wu o Ghana ha no ene ya bibrem ha no edo so ankasa na be ma nso be wu a na ye infection enti me siraw wa wo sa tibia bibia no me pa cho tutu America because wo ye be ma ntino me ma nso ho asem no ehia me sin bibia because wo ye be ma na wo sa tibia we mu no me pa cho wan hwe ade chekura na wo hu sa ade a efie nye de o ti ase awira ho na do so bra na e be yi wo sa akọ aditia fufuru mu do hu se Nyankopon ye odo enti ye de number ne tu bia ye number ne ye 0246 91 47 17 0539 70 68 81 na me ka se twa to no me ka kiro se nya Kitima Heba Center mu gidi because one na wo ba wo de adurufin chim e de be ma na wo so ho aye dai atimato na watimi akofie ani abusuafo no atima aye dai adi nhia ma bia ye kama Dr. Ewradi Nyankopon Shao Kitima na ote nkan doctor we obo adwuma papa adanse a wo no Ghana ha no ya de bia tete otumilika abua kwa no wo ufa ne number na ofro be ma direction ne nia ye ntimi anka nyina no wa chechiru mu asoso amanema akotote di ama ene asema si asema bafie ha bana kwandusam za na ezo on se jadam din ejadam din Filemon opoku se odiniti ago sheba bi enu kwaso odiniti she opoku enti o mayere o Ofolumba o mayere me pa na Asem ketwa meni nuane de ye da ye na banka na ono introduce mu no ono so ono no de koba ni se ono so de obi koye ono nso na wo ye bi enti no right now no akwai se ono nso konekon okay sana sisi e aye ba member side no because me team ba bi no miminim no wona o ka kire me se wonim sa nipa no okay so enti ono kwa na de meka so ono na de ahoma be so me kompa enti ono no me friend issue mi hu se
me who some man here scammer no me friend no saa time no friend bia na o she won cry oh man no were you good were you serious anyone but last minute na who some man here scammer no me friend na afid no on farm because bio ti di be 4 days here me friend me test na ka chen say me ba Sompa obeti me nka ana ka chen me say adana me di no e ba befra ana me say me ti me ba bi no na me nim kojo ba wi bia wo yes scammer yenyi kojo ba wi ansi nche na yemusa se banka ne introduction so wo bia odi nkofu tu kwan be na fa so ma afre de wo konya broche ni contact na ne dile me pacho de ko ba yin na ne say me di obi ni ma eye banka ni no me ka chen say right now no me di obi aye the amount che say ma committee me ho enti me pese me tim ma na kasa ne voice na me busa the questions na me hu say Nipa no wo ye genuine ana say onye genuine and cry ebe chei na be banka ne biso de number ne be den ebe mame enti enam ono ne partner because na banka no wo ye dependent ana eye the partner wo ye main applicant ana me try na minya sawu man number ana me ka che ni say me de obi ama eye banka ni no but me pese me ne man no kasa Mr. Bibi on pesa odi number ne be mame nti won ka bi mame eti emu ho na ofre man mame ye conference call no e ho na bedinya eye agent na kasa number eti bibusa ne say sisi ano bibia ne metumi abisa agent na Mr. Bibi ka che me say na me no ho na ede eye agent number mame bibusa that question but no nim say conference call no be dia nya ne number no sa na ko bae oboku yemhwe ni say ye de nkomodi ya na yebese mu da ho na ne di ayede why conference call wanya number obi na introduce amma obi eyede na nkofo miensen ba ye nyina wonu ye die nyina ankofa banka ne so anko na afedi e be ye woni ne street me pacho na odi e de daso bi ndina ma woni je se wa woni ne be diri ana se ekofa ba bi na scan bi be kono na wo mpe die na ma go nka minim so mo na samo na edi nkoma a kire me so obi wa abrochiri di se bibia nam de obi ba me de form no so be ma mi mpa kakra de be ma me ye me dia di se me fa kire oni di pa no ko diri straight akon bi so na ma anya lawyer to mo no die no ye de na no so ko ba sa me pacho ahyasie na banka ne ka kire me no me ma no be ya we se eye scammer no kojo ba wia on the daso no kojo ba wia no ne daso ba wia ne daso no brekum ni no kojo ba wia a UK ye frɛ Frank Asiedu Ofori on the daso is scammer no Frank Asiedu Ofori e we UK ho me am wo fa ase brekum ni me pacho ana wo yesa the shop where wo brekum eye OB and Sons Ventures our turn iPhones nkwane laptop to ankomo ne so me pacho de ko ba nyina ne say ahyase na Mr. Bibi no banka ni ne ka kire me no le man fa ma adwama no be 2 weeks of frame no emu ho na me ma menua ne ye den eba mu enti ohia menua ne kra o making hotel ene de ka ho asema nka menua ne kra nka wo fa kire di obi aye den akwa no enti na initially menua ne be ye den ebe hu dada enti last minute na me benya eye scammer yi number no o ma me ya we say eye Mr. Bibi no oba be ko UK ema o send ne visa kire me WhatsApp ema o woni me say menhwe na ma mu obi amane it was send ma me na wo ye the delete ba me ye fast ana me screenshot ye eti mo kwa me so me di ma eye me nuan eye bright eti me nuan ka kire me ema e friend is saying scam yi ma me ya we say enche bia Mr. Bibi no ebeba UK oni ne deal eye banka no obekọ UK oni ne deal nti onya kode a mene bright no ana obeme ya pe obi aye den ama no ana bright nso obi a wo connection ankasa because nurses group no o mu ankrofo dudu na nim no o renew pin e man krofo enti ene odi tu ma ye na nkrofo ba na e ba but me di Nipa ba ko na ministro akiri eti ma fa obi a ama Mr. Bibi bio let na Mr. Bibi pe obi but man pe obi ama ni bio sa na ko bae me de ne say Bibi na introduce ade a kire Nipa no ne ye adwuma no mu afre wo say Bibi be ko UK twema Bibi so obi tu kan ye business and just asay no credit di twema Bibi ni mo mun kra say me be ko abrochi ndi afre de free na ko mfama ni street ana me ko abrochi kura munya bia mo mfansi mi so na me amenye Bibi asa be ya Bibi mu wa dance na so obe ko wonya nkoye mo amutimi ne ko dili street no ho ba bi no
Where mammy Chimu ye dear chair. Bepacho, Ofalumba, the Kobain say, Mr. Bibino, not only me and can't later view because the Kobain said, where do be our work on in the bank one casa, Emma Papano. Sika will charge you, when you cry then, mammy. Because not on pace, and internal pace or day. Scammer in a band of mammy no. Or need your tosso. It need your order to later now. My binyan number namne kasano. Ano ka Mr. Bibi no hunse mi na ye den. HM to the extent say o my lady ni cry send 10,000 cry to no ni mobile money wallet mu. Eti scam yi bufu e mo ka kire me say memfre Bibi no na me ngi sika na me fa nkoto na accounts because when ni cry anye den ama no. Eti emu ho na ba ma ase na me ni Mr. Bibi ntem no. Na se me ho na ba be na because onim say bia me me fa na chi aye Bibi ba ni na ye man yi scam ya wodasu yi. Only mum and no all can message and where is come on every casem. Akobase business na mo ye nim ne yesi e bia wa lock e bia to besi. Utimi nim na adwuma mu nyina na de unyans em yes kama ndia no aboni di ne de adi ngoma wa. Me pa che yo. So enti no ekobasa na Mr. Bibi no ne me nka even a visitor na kwantu seminar kra no wan kan hye me oduru UK wo kra no me friend na wonye na on fa because yetimi ye ma na koy. Ono ne de no sorry. Kojo ba bia ma me ya we say eye ono na ye ma no me find out no say enye ono ye na emom eye bank na wo ye adwuma no mo kọ conference. Okay. No de ne ho fry. I no ho fry at that time na me ni nua bright na ya committee ye ho. Enti na kojo ba bia gusu e penny per free en chen no me ni nua ne kan say ye mpe obi ama ni bio because right now the keka kọ no ye engineer nye den endi bio sa na kọ bae. Okay, this is the na akosie. Sisia no, dia akosi nyina ne say me nua brighty na down for UK o ma ni nua ba ko ofri Bolga. Papa ye ne say date no adu enti oso mo ko Accra no mo submit mo passport any biometric o mo ko biometric. Say ni nyina no woni mo hwe date na no de ba nyina no. Ono akasa na wo kyere send ma wo say date bi say obekọ embassy wo. Bra yi etumi hwema lady free Bolga echo Accra. Oh, eduru ha ye pe main applicant ye friend is no wonfa. Some main applicant for ni no mu nyina sounds why den aye one into the main applicant for ni gisika no dependent for no strategy na man yi fa no no. The timo den enti eduru ho no ema lady na ofri Bolga ba ni nwa no wo UK won bu be fu ye. Ana ye try say na ye pe the UK number eye na account number no. Eti ye ni nwa ne hye ho no ye say sa na tie dia ene sa main applicant no ni sika no a wo say ontwa ye nti o ma ni nwa no nye den o mo nkoye asem o kan no strategy of fine ni say main applicant na do time say no so tua visa application fee no main applicant na ne de entwa ono ankasa na odi ni sika ye de tua ye enti say wan tua sika na ma na ompene ema o mo nko embassy wo sa ni na wonte da ana ni lady ni nwa no wo UK ni say ene oba betua sika no on san pay date fufu onye den ema ni nwa no ana o send ni UK account number temu kwa na edi hu ni details kakra san so UK ho o send it to mu no date ni san so duru ho a eduru ho ni nyina no sa wonim ho hwe na still na we den wo boa UK sika na wo send ma on send ma guy na o so on send it Ghana si council a so onye den on send e ho na yi na e fa ye ho adwe ma me na ensem na no ya ba bi ekeka ko ne mu odene obi atie kura ma sa amre ni ti pai no sa nipa no ka che so onko Dr. KKB Herbal Center Dr. KKB say so we ni yade pa hunade hunu kusu ne ma nko ye ma hunade wa chirichira sa yade no wasa omodrum ade kusu kama ema yaresa eba wa na ase atata kidney etete wo wa sabigunu ne ne ema keka ho sa ha wo no Dr. KKB simen kanto se bra suro kukura de wotene te ene ho ho adanse bibiri Dr. Abranti we wo bo adwuma papa Dr. KKB se fa ne number ne frɛ na yale bia tete wasetrem no fatu nanim na awurade be fa ne haban so na wasa wo yade number ne 0557 346 080 0557346080 for Dr. KKB obejo so na niam akotote dia maw obo heba ono na de preke se pa da ba no obo heba obo adwuma pa wazifu obibi yade no bra bedan no mfa bibiduru kroje entu yade no ase emfa emaw waso ndo dia habanduru
ɛna ɔde tu yade ase wa wo na mu tutu kuro na ase ayi dufu na ase ataatae agye pima yew ne yade ekeka ho ɔsɛne nyinaa ɔboa ba ase tumdi kabra ɔde mɛma aduro bi kura ba so ɔbɔ sɛ aduro na nsa so yirimu a wɔatimu sɛ yes aduro nie ɔde ba fi ha na mɛma na pre ho sɛ ɔde preka ne ba ɔsa de ba yɛfrɛ no ɔden broni fitaa be bi de ko gina Ghana ni so a ɔba was me hia ɔden ne bi edifrɛ no na nneɛma nkɔtɔ temfa ne number 0550 1915 14 0550 1915 14 frɛ no ɔbɛgye so na nneɛma akɔtɔ te dia ma Sompa se we ni big o wasi twa ne big na we ni big 5,500,000 ede kro na wo so we ni bi ndu de frase bo code ne send wo de wutwa ne kakra no a na wo we ni sika kase akɔwanim code no obedare star 426 star no abo 6 hash na wadare na de abo eno ano no sika na ekɔ na number na ekɔ no obewe ne kakra ka ntu so yebi na sika de obi nimba bia ye no ebe firi aba danke ba se men kan kiro se brana yare sabia ho pachi ha brana won hwew danke se yade bia tetu nipadua no o de bedana obebo ama niema akotote de ama Dr. danke se tu medika bre ebe chim se doctor we na ha me we na tete me ne ye ndi kan o doctor akache ne se wakọ doctor school no for 20 good years obi na yare sabia 14 years ni onya problem bia enti ye be sere se o de wose ye be yo yakọ na niema akotote ede ama the number is 0244 017556 0244017556 ofre na obeje oso na niema akotote dia tabita clinic se men kanto se tumdika massage ne niema nkuko yi o redeem tabita ye na akoto ma akonofo ne ma ahofefuo bi na omo massage oposawo do sawo a wati mo so okopa ya lehwe ba ho asesi wo so omusimse nnome ne ombo adwuma papa na nse omo no ho dodo no okoda okomiemi ankyire wam ma ne ho ofe ntu so ya akototwe ho na niema nkotote mfamanya no nko a yade bi etete wo ko mo hwe ma niema ekoyi ede ma wo number ye 0202 347 647 ombeje oso na omahwewa maniema akotote ede amaupa aha papa ndiyese musika se na akwadini ho ofa sika akwadini ho ni nyina 3.6 billion 3.6 billion edina wo kasa ho pui me ho popa ofa enye easy emayen because enko for threat ne doso enye easy 3.6 billion enye easy man no itimo den pa because wan ye hwe yama obia sika no crowd accounts mu yakọ Absa Bank yakọ ya 3 December no akwa yi sika no wa transfer sika nyina itimo den ntia me friend scam man nye bibia into offer ye da ye na nkofo wa kuma kura imu obi say 3.6 billion see enipa 3.6 billion ye da ye na aden utua no installment na say o ma ye ni say initial deposit no obetua 3,000 pounds na your friend is saying visa application fee no aye 1,750 pounds what's our ma na wo dia ka ho so ho enye easy offer enye easy o e die na pressure daily personal e die na so ya aduma bai ye nurse ni yi na we wo pan ya kura na be suti ma offer etu de bo aduma kura me kwa na ma ko run nurse room because benya concentration kura no na wo dia ye aduma enye easy me nua no so sa we nurse ni wow enye easy wa be duru ho manemra na enye easy ye unu ni asie pote enye easy na ye me se producer so mawura madi mu nkoma edisi offer dia kwa ba nyina ne se right now no unim ne busuani bia nyame adom ne enim ne busuani but ye later ne fa ye ho adwene se because ye ne se ya chien enti no onye den onfa sika no ani enyiyen ana oye se opese woni CID ni yeden ekasa yetumi bo modern so ma woni inspector ni yeden ekasai ono ne kasa ya asema wo kan se si ono no adwuma na wo ye no onwie ye edi se onwie adwuma ne dia ene obie no wo di ni sika beden ebema no ana ye ne se adwuma bie no wa ye ma obia o because o ka se obi ba be ko ye mezu okwa na nka wo di omo documents beba
documents bie no a wotumi yɛ den e de baaye enti die na kyerɛ sɛ wayɛ den wayɛ adwuma ɔso ɔno kwa de ɔso ɔno onsuro obiara because ne ofa judge ɔse ne ofa judge enti ɔno de onsuro obiara judge ofa ya minim de ɔkyerɛ ofa ade chi ya me ne wo kasa yi yɛ frɛ na afi de enkobio enti mu hɔ na nkrofo ni nyina hyɛ ase so ɔmo ma yɛ pressure UK for ni nyina frɛ na asema ɔka kyerɛ ɔmo sɛ obie no a wɔsɛ ne sika ma obiara enti yɛ ne odi sika ne ba enti ɔmo yɛ den ɔmo mɛtaataa yɛn edi fo obie no yɛn tin nka bio enti minim nua yɛ try sɛ wɔ sɛ yɛ ma for no main applicant for ni pressure because yɛ ni so mu nyina yɛ suspect enti boy baako yɛ frɛ ni Joshua ɔwɔ Tamale ani yɛ frɛ ni bone henya ɛne enya asɛm keto mi nua de ɔne ne konfon so pa no ɔka te line no edi bɛtɛ 30 minutes mi wɔ hɔ na man bi frɛ mi wɔ se yɛ frɛ Nana Yaw a wɔ free breakum ana wɔ se kodwo baawia wate ne ho nsɛm bi afa yɛ ho enti wɔ sɛ ne ara ne nua mienu bi free UK aba enti yɛn fa car baabi a wo bia na nyɛ de ne yɛ mra ne yɛn bɛhyia abusua no in fact yɛ de wɔ se ɛyɛ ɔyɔ adekye na ɛyɛ 24th December yɛ kɔ breakum hɔ gɔfuo didi no enya asɛm ketewa ɛne anadwo bɛyɛ sɛ 1 o'clock na meduru ɛyɛ Jakobu hɔ enya asɛm ketewa afei yɛkɔ yɛ na busuafo nyina ne yɛhyiaɛ ɛne yɛka yɛ nsɛm ne pɛpɛ kɔtɔ ne bra no no yɛkɔtɔ ne bra na wofra bucha ba no ɔno nso gyitum ne wɔfa asefo mienu ana Nana Yaw na ɔwɔ Ghana no ɛne ɔmo ne yɛkasa pɛpɛpɛ yɛkɔnya ne yɛsuro because yɛnim ɔmo wɔ baabia efie hɔ nso deɛ de wɔyɛ hɔ teɛ no ehuhu kakra but yɛnya akukudo ɛne ɔmo kasa pɛpɛpɛpɛpɛ ɛma papa ne panyini kwa yɛ ne sɛ odi hini ɛwɔ manhyia enti ɔno deɛ wɔsrɛ ne ala sɛ yɛnka yakoma nyɛ de ɛntɔ yɛyam na ne nua ne kora ɔ Ghana ɔdupi nkurɔfoɔ ne bi ɛma at the end na yɛ pɛ akye na nuafoɔ no ɔmo yɛ 5 ɛwɔ UK ana ɔmo nyinaa gyegye sika ana ɔmo bɛfa no kɔ UK nti ɔdu UK no wɔyɛ adwuma de tuatua wɔ biara ka etu ɔmo hyɛ yɛ sɛ aba asi ɔmo yɛ sorry sɛ bibi saa yɛ den asi na emum no ɔmo bɛhwɛ sɛ obi bie ne sika obi a wansi di koraa no ɛnyɛ den ɛnkam ɔmbɛtua obi sika ama asomdwa ayɛ den aba eti papa ne promise yɛ sɛ on the 8th January ɔbɛkɔ UK ɔkɔ a ɔbɛfrɛ obi a wɔyɛ victim na afei no so wafrɛ mi nuan na ɔma hwehwɛ ɛyɛ burial no na sika na ɛwɔ biara no wayɛ den warefande ɔfa papa yi duru hɔ 1 week 2 weeks yɛnte ne nka before so ɔbɛkɔ yɛ request for the number ɔso ne oduru ɔbɛyɛ de ɔbɛfrɛ nti wafa ne number nso anyɛ den ama yɛ edi bɛ wɔ week na nkɔfoɔ hyɛ ase sɛ ɔmo san so ɛɛtrɛte yɛn right now ne yɛn hu sɛ asa abusuafoɔ no ɔmo yɛ ayɛ den ɛdisappoint yɛn because hyɛ ɔmo hyɛ yɛn no ɔmo ani so. mokɔ nkɔto ne maame. ne maame no yɛsɛ wɔ yare a na ɔmo kora de ne ba bɛkɔ kolebu so nti ɔno kora de ɔmo amfana ne de ama mɛfrɛ bi yɛkɔ yɛ print bank statement ɛmo a yɛde kɔɛ mpanyampa ɔmo gyi tu mu later papa ne wa ha mɛfrɛ no asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo nya namba bi de afrɛ no ɛwɔ UK hɔ ɛma ɔmo atwa ase na ma wagye atum ama waka kyerɛ ɔmo sɛ ɔbɛtua obi esika yɛ de ama no nti ɔbɛfrɛ yɛn ebesi ne ɛbɛyɛ sɛ yi nie almost 1 month yɛnte obiara nka bio ne picture mo wɛni the picture yɛ wɛni wekwa ne girlfriend ana ɛgya yɛfrɛ na no ɔde na ayi yɛ den the picture yɛ ɛma yɛn ngo pass man girlfriend obi bua wa sɛ kɔ ya man na no aduane akɔbɔ enti ɛyɛ asɛm na ɔfaluba the girlfriend ɔno so ka ho bio wɔn deɛ waboa mo ka ho a umfo no so picture mɛ ne mba no so ɔpɛni ba bibia bɔkɔ deɛ yɛ dɔbɔ ade ase within the say right pre mic no na otima kasa ma ne ma akɔtɔ te deɛ wompɛsɛ w'anim bɛba yɛ ma ne ma menim ade koro ntia na obi de wo ka wo sɛ ka nso so na obi ahu mmɔbɔ wo sɛ asɛ wompɛsɛ w'anim bɛba medwene mo amente ase wommɔ ɔkorɔ no woboa wo bi ɛna ɛyɛ ka wo nsɛm wobɛme yɛhunu w'ani berɛ no na bi kura na ɔmo yɛ nursefoɔ ɔmo keka ho na ɔmo de ka hu sɛ ade no mani abere ɔmo agya mo haw kakra no wo so yɛ nsamfo mo anim nsi a yɛde yɛ adwuma ne yɛ ne awpɛ bɛyɛ ama ho akyiri asɛm no ne asɛm no meyɛ saa no watem heat so nokorɛ baako no bɛyɛ me boa na ayɛ saa pɛ na wadum me migya nti ɛba mɛyɛ ntro kan na mekɔ ma kan gya na mboa nti muhunu ne ɛwɔ sɛ mo yɛ na moa mo udi ne de sɛ bright ka sɛ firi he like okay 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 that Frank for you know
otimi bu abanko fu tu kwan ko UK. Okay. Nti oka sa asem no enam so okay. Nti yempe ni aye dependent. Okay. Na nurses so ne sa dependent aye ni de ye no sa se ha eye de ko. Nti me pe nipa miensa edema menua na yes omfa no. Okay. First one on my date 18th November mo be ko embassy akwa metem no ma. Okay. Ebeduru hono mo no. The main applicant na was say or the one you see where no. Yeah. And he said the ma we nyina abaye ne say was see ebeka 2 weeks ama makwa embassy a. Obe send COS no e di aba na mo study na mo the other documents a o de beka ho nyina aka ho de ayede amam and me ma hu COS da na me nim de we atie nti obi ka say o COS a na che say about 80% of the visa has been already been issued. Nentimbo. Yes. Abe issue amam nti just having a partner to join it there enye bia nti people were just interested. And any other Nipa nema nti those involved also they are my close friends they trust me. Okay. Omunim me even outside way bibi any ana omo frɛ me a me yema omo pepepe. Okay. I know their family omo nso ne me family. Okay. Nti I say aye nam fo nua ne nam. Okay. Aha nti me kan na omo ka chem no omo se o eye me a me di ani me a omo nim me kra de problem bi anya den eni ho no mo. Nti first one Aba, one my date. Second one, Aba, one my date. Third one, Aba date. First one, no, you could do what mona date, ever so sales for Mukwa. Was a your friend, Abranti, your friend, Kwadosu. Your friend, the phone over her at that main applicant, no. Okay. And if you were Sabana was one way construction or construction COS, the man. Otimi can to the sense that Otimi J COS Emma construction IT nyina what can say nyina nti first one then agugu second one be kwa main applicant no do ade ne ba ye no eye sa ne girlfriend no aye friend asantoa no okay Madeline no onu ni nuaba aye friend Angela eno ade ne ba ya ono e nurse ni ode ne ba so na main applicant no wanya care job amano nti onye den one ne nye den enko nti me the ordinary by no so a young guy omo ti so mienu na di omo nkomo ena du ho do mo so obekwa edu ho mo again say wanya ne menstrual pains nti ontimi nko ena am say what obi ani ho no mo a opese otu kwan na akade ade be cha mo akoye wo so bu nsa mfroga and your pains no kra yo yakra ebeko because obese otu kwan nko ade a ye wo Ghana ha ne enim de we etie obedim like ki obeka say obedum aduro kra wure be fi ebeko say obeko ye free gay friend and I'm friend ka chen say on kan chen ne ma me no de ban say minim say abrante no oye scammer oye kronfo oye wi and wo ye sa no de moma ye bait na wo meme achew because say me achew say me achewa o meba nyina beba because una magia atum say me main African and am na magia atum say mo ba be ye den mo de bibia be ye den okay ebeba enti mo magia atum dia e wo say mo kofa onpa kona o ma mo COS ne ye den eba kwan of us de blame no sabe pepe say mo timi kofa ono ne ba dia ene obi abetimi akwana kwan me friend ana again kate no block me na adane menini nam kan say mema police ayede achen no ma ne ma me no e frame me no say dia say na kan am say how mpra na wo kan say wu na onim ne bibia no wo ka kire say ni say aw bibia wo na den na wo say men pa no e yare a no nya ne menzo pain no obetimi akwa ba bi ontimi nkwa na ontimi nkwa na am enipa yi he sie pa kontu atu yenyina wo Ghana enim de wi aho kire ni sa no meyiwa na obi ka so betu kwan a ahopopo ene ade a wo enye ne sa akura yede na ne date timi hia date o de ko interview Asem ba kon so no o mentu o se men wan ena me se okay
Any, Micro one can't tell me. One can't tell me mental pains. Quanto say, mean I depend on them in the band, any deem come up, a branch and any deem come on walk as a machan. And I'm say, as I am worry, me move matter ya, umbra, Naminciano, but then back hospital. Your man, a drawer, I know a dear man. So, what do you now? I need to go. I have a can go to Chungomona, a bapena. Well, yeah, say, Ujaman, a druma, hot by you say. Onene bon komu se ne hoto no wanku ye si potena mame ehuna yetimi akoyanim eye togwe ahaban keke azebribo zongaru kagoka ene togwe ewofi ha chese burunyan akoyire ne nchiri wampa no aba ne no ento nkoma wa ha togwe ni ebedin ano edin ano ehyepa toga bum kama ne no timi se good semne doso watch na good space are good na tad ne good ntineno utinze medi good ansana toge akọ agudi yanko a ena togede abe fia toge abanga kadi nyansi ane ye kra amen yedi kan kire se wo bomfa adwoso bomfa otre kyan kuruma eyekura toso mienu anane me ansa so ene ye frɛ ne bomfa we no nye asante yi mampon kwa so ni asante wanwani bomfa achim asante achim bomfa we de ye dwoso bomfa ha ya tese unya busa akora obekira na wako hospital no ho na usi junction so a afidiase kwan ya so obenya togo abankeke na waboa hunhumu fam ne ma biara togo ye munam fam de bia so etete no ko togo nchen a obeboa ne ye futu no de be ma togo na tenase ye be ko ne amana kwa aba na nkoma wo ho no de abro togo mpacho bibia boko de yo afinikesi e facho mo ho ye de ewrade aye ade yo ede amiase am say de wasi akunya no so afa ntoma kama enu ano ede amiase ni diminu ya de yo ede amiase togo na mentiti upi ade bi ha madwe nam se da obebe bia ne se nenyame adoma me na mete ya mahia wi na wo se mebusa togo me se mebusa se enkofo bebre abusuan omufiri mensi omuye omufiri abusuan nim kodi abonten so a still abonten wo omko yensi omuye eyo mo a na kura su bi omaye bone bi enum bi na di wo machi anasa abrabo na na ye bo omo so omo ma mebo bi wo wi ase togo yo mami fa akunya we so na me di kan chia etefo ni na mechia nananom ni apelifo Ghana for ni na medin ye frame togbe aramban keke azibribo sonkalu kagoka na me kradadi edikwajo okay de me kanda okay tinde de ma kachire wo na de wayi secret apie asemu a otobe kae no mechia Ghana for ni na mo a muta hweme omo a omo pese betie Sompa no nyabutre na watie isan say mi akasa no me free bosuamu me free family mu nso ukọ mi akasa me family mu a ahiafo wo ho enye sikafo nko na ewo ho okay ti bosuafo bia de wasase so bia no ukọ ho a every kura no ukọ mahama fie kura po a anipa wo ho a onisika okay ye de hiani wo ho yes because yakupon o shisha wo yase ni na wa shisha se we ye betumi asoma we and na we betumi aboa we betumi aboa nti ye ni na ye yesikani a one e betumi aboa we one e betumi aboa we nkenyi so yes nso nebo yame de embo bi kwa okay e wasase so nso said ye wo kan ye wo busua bebre ye kasai ye wo busua bebre e wo pa otomi kasa okay mami tu kwan kakra because o said ye busuafo no ha me de mami ko baby kakra say okay mami ko bobra okay so o konso a zelo no de abanachi na e de abanachi nti edu baby a mi to gbe haman keke ade a metumi bisa me hu ne se wo ye bema na se wo basase we so a wo nya be ye 20 years ya we are fi be ye 20 years dia okay dwene hu se Yakupon ama wadwuma kese okay Yakupon obo
a woyɛ bɛrima no dwene ho sɛ okay biribi bɛbɛto ɛwɔ asase so okay me a mɛwɔ ha biribi to me papapapapa biribi to me papapapapa anipa a ɔmo firi baabi a mo ne me no ɔmo pɛ me yie but busua pɔtensee no ɔmo pɛ me yie da wow me mɛta akonnwa so no manya 30 something years ɛwɔ akonnwa so nso me akasa me chame a me kasa na otumika me kasa na otumika saa nipa no ana ye ma no sika kɛseɛ sɛ ɔmba be kutɔgbe aban kɛkɛ yes nti afi bia no ye wa memre a ye tumi ye saa asɛm we a metumi kan no ɛkɔ 10 years nti ɔbɛyi nsa no atoa no sɛ ɔsoma atoa no sɛ dia na atoa no ɛpan na atoa no apai ɔsoma na pai na pai ɔsoma na pai na pai kɔde bɛyɛ kun no yes nti na me catch no say dia import in ekoso say tambia no ye ya memre e wa ha but ade we ya ekoso ye no ye ntia na de nye eti sa dia wo de brawichi okay na obi foforo na pafufu na nti ye wie na mi togbe ha makeke ma catch no say ndedie ye ni na ye be kata ye ne okay na wankumia mi nso beku okay ka secret ni awo ho ye ni na no ye be kwakọ ye boni de ye kodu yakupon ho a ye be kwakọ kasa awo ho okay ye nananom ni ye papa nom bebre afrimu but ba ko bia ne ho a wa basa sesu aba be ka kire ye se ho na ye kọ no ye de anase nye enyo nti no ye wo bi enyina be kwakọ yes nti ho na o si nkrofo ama no sika kese se oni wa na kyese akwadwa na me meti so no eno so pe sa akwadwa no bi ene me yede so aho wa hwane pada se ne wa hwane pa nti no mi ankasa no maboa me hu dada okay mi eno ti na tambia no metumi ka se enye tam antokwase no enye sa tam na etumi toto dabi so aho nti awiase aye wo yi anipa oben wo ifiri kra no udwane firi busuano mu na se ukosi fie wo baabi a anipa osifie e wo chenchen ho no area ho no bebre ho ana obasa ye solitiafo yes nti se de wukan uye anipa bema na se uba wiase a dwene hu se bibi kese pa na yakopon ye de aso oba oya 20 years na se ohunu se okay mbe wale oba be ka se dabi minsha okay so nso bema nya 20 years na se u ka kire na se sika wo be bi ntino yenkoko ye adwuma na sika no bra fidia bema on ka se dabi minsha bema en kasa wanyini yes wanyini so ati de meka nti sana yakopon ye den aboye nti oba anya abeye 20 anase 22 years kurapo a 3 years kurapo na se u ka se u be wale no a mamefo no be ka se ensa nso bema onya 20 years ye nkasa sa 18 kuro be ka ko pe blabo yes na opese obekọ nti bema ye kan ye kese nti wo ye bema na se wo asase we so wo firi bosua bi mu a dwene hu se kwan be na mi betumi afaso na bosuafo bia ne ho a obetumi aba betake mi adi bone bi sunsun bone bi atumi wo bosua no mu a atumi kokotake mi saa de no enu na nipa da se ne ye hu hia se ye bedwene hu ye kasa yi anipa pi wo ho a na onamo na eduro o hye ne bag okay because for obenu mu eduro asana obetumi aye adwuma okay nti oyi na chese oyare anipa bia na nkasa o problem so ahu ye kasa se anipa pi wo ho a ye kasa oba bebre aba begwa wo yesi nso no be ma bebre ho a ope aware nso onya e kanko na otumi bo afa oba no susu no binu mu susu peko no okay nso eno so onya so ati de meka nso no eba ne sen ena eba ne sa no ye hia hwehwemu se no problem no ye wo baby mienu ena problem ntumi free aba betu anepa u papa fie u mami fie ye hwehwemu a ye be hu baby asa haw no afiri na ye betumi a block kwan na chese ye betumi ade asiesi wakasa ho ye wade abi o wa ye friend na gonje okay
your friend agonje obi ho na obi a ni ho a ohawo so boni a wakasa wadi anase wo nantini na no ntatie a wotiatia so ne ade ade ni na eye boni untinu ye hwehwemu a ye ya peni no sebio me papa de me dana se wabua togbe ahamban keke okay isan se sebi yenswa no na ofa bredi ade titie ewa okay na dakro na me baba bisan se na de ntina ho titie ewa ha se oso enye bibia ebia dakro ko baabi na se obidi adua bidi bibidi gwadua ne mo mawo na wodi a wobewu a wobehu akokɔ kitua ewa adua ne mo okay aperifo no omu a plane da nti uye bema na se uti asase we so na se obetumi abobra ti se ufa wo hu adi kapenifo no okay nso ye ya nipa se sei ye kasa se ya na omu fi se eye juju asem na eka eye bosum ne hu asem na eka so ati mi kam every grand okoyi ngo kokko adi go bi no store na no a obeka se okay ya na duro engozo agu ambezi esu yedinda toge o number no nkomo na ye obi da ye ma o number na ewi a asem bi hia mpa memfa nso so ansa na obekọ a ye jawa mo akọ toge number no na egu afidie no so number no na etomegu screen no so me personal number no eye 0244 4847 toge anu abe mic na ma se be ye bekọ abontin number no ye 0244 48 47 0244 48 47 and now say 0244 50 66 20 yes number sinina no WhatsApp e wo so me ne ubetumi akasa e wo WhatsApp uti mesi awiyase mi togbe amban keke mi be yare a yet to me check say anipa and to me aduro da e wasase so mi be yare a anase bibi be to me anase me wufi awiyase a na se anipa da se ne mi be jai me ho ama anipa mi be jai me ho ama anipa wabo ahon da about 2:30 asana metumi da so ahu nso no etumi bobe ye fall so a na me san so asole uti se uyase de ye ndi agrosa uti anipa bebro ho ana mo ba uyase so yakupon wo ho yakupon mi tambia no na me make sure say bibini a mi ankasa be seti asana yakupon na ankasa kasa bebro ho a obema me bonus say to be amban keke wa yadi nso no ye kasa se ya eya na nkrofo enya gidie e wo kasa no enunti ena pleko kitua eni pleko kese no omu nam no kitua no bisa ni mame se adenti na wano eye tintisa ena peninu bisa peninu kache na se yen kache osese nti wusu na nkwan so a wo benyina beto yes nti ye kasa se ya mi pese obia be compare se anipa mutumi kasa o TV so mutumi kasa omuni na mu ye baako debut Manchester baako pese wo betumi ade 1 CD ade toy no e betumi ashiga na ni na mi to be hamba keke wo family bi agro a wo kasa no ye bet so say yes asemaba toge meja o na mama o mono abamu kakra na before so o mono bebe mebusa obi nso abre wa abusuam ena o hwi mu kobo obra galamse yi watima kobi wa yeyi kama toge up to next any pakrosi ka bebebe ni ontimi nsifie o han apartment nko a o diska no rough tese onya visions wo yes to obi oni visions wo de obi tukwan ese aya kohwibra na o tuka na yedi nachi odim first kan bi mbobra bia o mo sa no ya na yede ya nyansa no wonim ana ya na bibi na wo fie na di wo maji ana sabe ya moska mo yes ohun se bi busua bia no ye wani pa bi ho a omuan accident ena mu afri mu nti yesi omukura po a still omutumi adu anajo a omutumi ba busua no mo na chese omuti se klamanya ye yi sika di koto usuru edu baby no onimu niwura so ati se wabodam so ati me kanu nti eba no sadia na se wakasa no se bi usunsun no ni hu ye dia ebetumi amba betake
yɛwɔ anipa bi wɔ hɔ a ɛno yɛwɔ akɔda bi wɔ hɔ a wafiri mu wɔ bosua no mu yayaya nti ɛnyɛ ne tam no ɛsoyɛ nti ɛba no saa deɛ a ɛno ne nyinaa no ɛfrɛ no sonson a ɔtumi di anipa kyi ɛtumi ha nipa ɛwɔ asase so nti ɛnyɛ ne nyinaa no ɛyɛ bɛyifoɔ yɛwɔ bɛyifoɔ no soso a ɔmo soso ɛwɔ hɔ bi nti awiase ne nyinaa no adeɛ baako a ɛhia sɛ wobɛtumi abɔ bra ɛwɔ asase wei so a bra na yɛn protection no na ehia nti o protect o ho a na sɛ bosua na o firi mu no family na o firi mu no ɛbɛtum anipa bɔne bɛtum ya wɔ hɔ nso no yɛfrɛ wɔ din a yɛnya wo yɛhwehwɛ wo nso so a yɛnya wo yɛbɔ a ɛmfa so ati de meka no ne bo nso so no yɛtra se na sɛ yɛse o ɛnyɛ hwi a me say menya afi bɛyɛ 18 years no na maguso bɔ brada dada na maguso bɔ brada dada maguso sisi fie yes maguso ɔyɛ bibia dada oti no nde yɛtumi nya nipa bi kura po a afie kura po on bi ɔtumi ka sɛ medan ka so nso metumi ntua ni hwan ya debi so aho nti mesetiefo ni na sɛ bra na yɛn check wo hyebre ebia na sɛ bibi obi na esisa wo hyebre a yɛbɛho hwɛ nansa ya na moto aba ɛwɔ America ɛna apeni no oguso chichi nkrofo oguso pam nkrofo ne ade no ade a yɛfrɛ no protection adwuma na saa de no ntumi yɛ ni sɛ baabi a bɔne ɛwɔ paa sɛ wobɛkɔ akɔduru hɔ pɛpɛpɛ no saa tam no unduru hɔ etwam wia na aba it is an good protection ntumi yɛ adwuma ɛna wabɔ na ho ban a yɛ mmɔne ma anase polisifoɔ kura na sɛ mo ba fie ha kura yes omo hwehwɛ okura po a obi yes anase sebi friends say upie kura po na sɛ ehwɛ okura po a ye bɛka sɛ wo de ho nka ho so ati de bɛka no yes polisifoɔ na abɛhu uti sɛ uyi anam bebree ade ato baabi na sɛ wasran ba bɛgua anam no so a na sɛ ade akyɛ bio na sɛ ye kyerɛ wo sɛ wasran dodo sɛn ɛna ɛba bɛgu anam no so a for so na waka na point back sɛ wotumi ho yes uti ye di corner de yɛ adwuma nti asɛm a woka ne nyinaa no mesrɛtifoɔ ne nyinaa sɛ ɔba wiase a ɔbɛbɔ bra ɛfiri ne kunu bɛrima nso so ba wiase a ɛbɔbɔ bra de a ɛfiri ne yere nti sɛdeɛ wokaeɛ no mempɛ sɛ yɛbɛtena ase na sonson bi bɛtakeɛ bɛyifoɔ bɛtakeɛ na yɛasetam bɛtumi ayɛ basaa yɛmpɛ ne saa nti sɔle obi wɔ hɔ a ɔtumi ti o nso ɔbɛtumi asɔle o nso no adibɔne adi ne kyi no ɔbɛka kyerɛ no sɛ mankɔ kɔ next week mankɔ ɛmboa wo kɔ sei next week na ɛtoatoa so saa no na adeɛ no aba bɛyɛ kolas nti mɛsɛtiefoɔ no nyinaa sɛ yɛnsɛ brɛ nti tɔgbe ahampan kɛkɛ ne sɛ wowakasa no aha ɛyɛ kwan ho nti yɛtumi nka biribiaa ɛwɔ woframa mu si nti no kuro bi wa kuro bi toa so Tugida bi Asem wata kwasi kurubi wa ya na kurubi etoa so togwe abanka kania ne twetwe nkomo no papa wa benehye bro nyama antene nkoko yire ne nkyire wa mu onne duye ni a wa bene na enso afi bi osa kɔ ne kurum kɔ ya amamre na ahoɔden na kɔ atana wasa agya mono fa kakra twim na yenkonko ya kwako wedi atia wa nsɛm ne nyina na dwobaji wa atrema makase du mebi ho na ye ne bibifo na yaso na edu mebi ɛsɛ de togwe kan obi so okɔ asɔre akotie nyamsɛm oduru hɔ no preaching na de pa nso wɔ da ontimi ntie preaching saa ne tie obi so obi kɔ asɔre okotie nyame asɛm ba oduru asɔre dem na wɔ otunku wɔ da atamfo na maneda won tie asɛm na maneda ti de togwe kan sɛ obi wa wɔ se ne ya wotie kura no ɔkyɛ obɛkɔ togo hɔ ade bɛkye no na adwena sesa na adwena firi so intimate town na nye meye na maye bomodi ko togu ahaban keke ho o se enye time ntokwa besi na ese otoju na wankasa wo transia kwakue edu me bi efi a wotimi ye haw wo fa wo yesi fasi ho wo amobra ne ye keka sanse mo kirewo wo se wo tu kwan akotranka na aburukyiri wo koye so kra no ho so kra wo koye no unya sika hu ne wo de ye ni nyina nye kwa ebi di akiri and now ye can Donald Trump, American president,
o pamo amanfo di mika ye di amanfo baba to twumu tan di otu anamo ma ne ba di otu anamo ma ne kunu wono obeka ye mfa ne ma nti obi ba wo ha ontumi di kanko togi abake konko protection yes protection ye kan obi so ko baabi ende wa hu na wa anye dabi ti na togwe se mfo obi di me compare because manches eye kete so ti me shi baabi bibiri boka ti bomoni tu anamo togo wa hefa bomfa adwoso afijase kwan bomfa ufu achan okrom na okwa asotwe na okọ bomfa hospital junction uduo na fa number na ene number na nyame ada o ma ye de guso ti togo ekeka kwa se wanti man try ne guso no ye eguso nyene bomodin chro na togo udu sa bomfa hospital junction wo na friend number ya togo be ma ne mana ba be for be fi wasuma semen ko ba bia oni ntemu asem ba yie na hawo wo yo ba wasisu eso ware aware no kwa na asan de wa ba fie sika nto botom ba ma oni sika wutiti si odwan ogusa na adu nyina togo ye ana adu nyina togo ye tambia be so ko bia wo echichi ni pinche na pese togo ba ho no mo afre togo obetu ka ba no ba nhihye ye obeba aba ba hwe se so wo ba bi wo so nsabunkumitwa na fa whatsapp no na kasa gu ase bowdin wo maame wo papa na fa whatsapp no sika ofie agudie ofie se sabe unya obi mani ntu akotogo abakeka o emra ni nti kwakuna ye koso aka se togo before so be kokra number no mo hia o mo no ye mo bi obi ti radio on TV number no ye 0244 48 47 47 0244 48 47 47 your sound so was 0244 50 66 60 20 0244 50 66 20 0244 50 60 32 dese togo number ne de se nya so 0244 nti wo fa wo mre fre togo na fa ne ehia wo nyina to togo anim na omo kwan bia so no ebe yi nti me kraw mo ni na se togo aman keke mbe kwa kotrance nti no wo a umba bida no wo su braba betese se nkwan no etisen medamas okay yo togo si wada mu nyina ase fa wo ha no bedan na omo a wo koya wo kofie wo apese oba ho anadwe ya obehwe wo fa ne number no frɛ na niema enkotote emfama baabi a wo bi togo ahaban keke azibiribo zonkaru kagoka na wote ne nkan papa we wa beneshe papa we wa beneshe papa we wa beneshe fa ha koda no na wo mo ana niema enkotote pa emfama niema be kotote de amount emrante na tenase ene asem no edi twam na asem no asefim obi ti UK buruchima mu ade obi 3.something billion ene watena so se ubewu si ebechew si ebesen wo enye na asem eno ene yetena so ne na ya pe ne pumasi bire panimba afi ye nto angomo ne so kojo bewa ofiri bekum okay de ma ye kura ye hu ni din ni nyina ye third dependent na ode ne baaye no okay sa third dependent na ode ne baaye no wo se na danfo ne no ne bobo okay e wo bekum nti wo se bewu afero no obo ni din Frank Ofori ne nwanwa se wode sa din na ba no wo so abuche de nkrantansem ti ye se ye din e na ogitum ena account number so ode ba no so no Frank Ofori Prime Ventures okay Absa Bank okay na number no so after 027 na eno e de aba okay enti me frɛ no e ka kire ne sɛ Frank usi wonim no wo ne na abobo won kura bi ma na de wo ye no e kire sɛ obi a wo di dwiri mu no ma eno wo se saa aden line no agimi ana okay nti o kanam nti wonim de e wo onka ahwe nkire wo ka kire ye se sa Joshua no Joshua Adabon o ka kire ye se
enyo obi ono obi anu ono aka kire ye ne se ono ne brother ewo ho oko UK 1994 na ono ne brother na eboa no eye ne bibia ama no okay kujube wa trap of father say main African for nyina bibi wabu kire yemfansi wo unu yedi ka bonchemu ya wo bonyina ye bre ni ndina ne yansisi so ne yanko sese kasen na ojisu kujube wa adem yakwa koshia na busuafo no abusuafo no nyina te se de na meka na omu nyina agi atuma wie ese e wo se guy no this can ye den eba ebesi ne yanti obi anka e chese right now no te se de na meka na disappointment na busuafo no de ai den e de amayen ye de ye ba ha aboko sika 3.6 billion ana kojo ba wi a obrekum why den be ka se wadu pn okay sika na fa yensem ana why de wadu pn okay ye ba ha aboko right now me kama adwuma me de me ya me donyame ye hye be na wotwe so se ne ye ko ye na abusuafo ni gitu mu se e wo se sika no omo behwe ama obeden obetua a ye bo eto ye no a ebesi na ye nti abusuafo bi anka bi ye nti boy ne kan me ye hu so omo nyina no je koso ni omo nyina nim hu bi na yi no omo peso be nyina eden apie ye hye omo na wotwe se ya nti bibia de a wanhwe ya ene wanhwe ye be hye bibia si de free eye UK ho ye de na busuafo ne ne manyina be ka ho ye mpasem because Ofalumba na sa because okuten ko wini moko ema apunchani emeti hu fifire well yes because we kron for enu kran we kron for we yi skasika we yi na nya wo dia eye kron no ade na wa de we yi no etimi de meni me nua bright ye ba ha ya sama no no mom wa ye na mo nka bi ma ye ma mpa bibi anka mo be ha omo enu ano no main applicant for no because omo nyina ka ho bi Mudu mbefa bibi kwa so bia befa biara wow bia because main African for nyina aka ho main African for nyina so ba ko eni ni nuano no ye friend Aaron ose ba wu okay enti enuafo ena wa fa wo mo ena mo sa okay enti obi a wo ka ho biara a obi a wonim se say no ati bia because ne brother panyin kan prevention say ni nuane ni bibia otimi ye ma obia odio nyina ho ya kwa ye no so ya kwa ye odio nyina ye no omudi nkumo nya ye record bibia o ma gya tum say o mbetua ye se wo mo 1 week no say o ma amfa ama say ye say mpanyimfo se bibi e wo soro a na ma de a ye be the force na be den e betwe nti ye the force betwe na twe nso a start afri ni ho Nima so onya sika no wato aduane ama na madi wodi ama na yere nso wato aduane adi wasa ni bi nso abafie amafie fo nso onya bi ento obia ento asonko okay enkomo ne ya ye hu ndi papiase rekọ ni bi na bobọ na ne manko totem fama piase rekọ piase ani bi basa no we adom be ya amamene no ye da ya piase be fra na ama ne ma tima kotote ndi papiase ni bi nom na ne ma enkoyi emfama se wo pe bibia die opeso wanum toso ensa badwa ma so a ye de bibiduro krogen ayama ne ma ekoyi no ebi ene piase wo number ne ye 0270258138 0270258138 from ombejo so na ne ma akotote ede amount paso bites paso for so bu adwuma papa paso na ni se kroje na ne de no so wo de bi fa minimum a wo ze paso no was uni 18 years amemma ho uni 18 years amemma ho but what di kode na nim sanom ko ade paso abadwama so je se ni betu agusu ano edini ye pa so pedodo to afa number ne frɛ number ne 0533 770490 0533770490 from Bejo so na enema akotote dia mo hene ofa ba me fa we se ntwam na yenko yanim we se yen kai bonsem a ohene ba owusu afrie ya woto so nan otumfo apagya hene na nsa anonsensa ye ehye ase ete se lesin officer kumase na asem ni nyina ne se tana yaw bosom sa ase no ye no ewo adede no
wɔse yɛn kankyerɛ ɔman Ghana adehye nyina wo ama no ne kurampo na sɛ ebia wɔbɛtɔ asase ɛwɔ hɔ wasi so dan afei na woyɛ so adwuma anaasɛ wodeɛ no wonya nhyɛ adwumadie bia kwase a ɔkyerɛ sɛ asase ne da afigya kwa abre north mensim asante mantemase no wadane ne nyinaa ɛde ahyɛ ɔpanyin Kofi Aboagye abusuapanyin yɛ ɔwɔ hɔ nsɛnte no ɔka kyerɛ obi asɛ firi ne yɛ a wote yɛn kan ekosi sɛ adaduasa ɛbɛso no bɔmɔden a na nkrata asɛm nyina da fakɔma ɔpanyin Kofi Aboagye abusuapanyin na ontimi eni ho dwuma ma nyɛ saa de BBC anyo obi ne kuma ntwibo siako ene pena wie word ne ti akɔgye akyerɛ ma wɔ bi kran so a woni nkrata ɛwɔ ho atoam nika na fa woni ekyerɛ mu wɔ panyin Kofi Aboagye na ka kyerɛ na bibia so enkoye emfama wobetime nso de wani akyerɛ mu wɔ ne fie ɔkyerɛ sɛ Church of Pentecost yɛ no wa man from na hɔ ɛno wɔte be anasɛ frɛ no 0244 88 7904 0244 88 7904 na chesenkai bo kakra ye no so free menhye fie ohene ba owusu afri ye ya otoso na tumfo apagya hene de nsa no sensan hye ase no na ye de ama adehye no fampacho ye nkoye ne mu a na we ye se me na na de krata na ba timuntum ne ka busu apanyi mele na wo so timunye ntem na mungu hu abusu apanyi e ba ne se wa obu na nimtia no na se ne ene obi ne kuma ntwio ni na ayeka ndi na kwaje na bibia enkoto timfama case ikoso producers nsaka number de na mo no matu afa ho na afi ye ntinsim ne yankonko yanim ye bre no aye bede amaye ko kwese bibia boko boko ofa se wo so ho ye de awrade ayade asem mo de bae na mo be na matu afa ho na yankonko yanim ofa enukre emise yenua meme ebaaye no omo de omo asem beda asem penipa na da bia metame ka se wo de asem ba ye nche yaso ntie ba akofo asem na ebra ombaaye no ye hwehwemu so ye so a ye si ase na yama yahwefo no ye tiefo no na omo hunu se de asem penipa na sompa ye dwumadie no esitie eti ebaaye no abrantie a omo bɔ no kwadu a UK ye boye homoden eto yensa anase ye frɛ no ye bɔ na ye nya no nti ni nua bɛma o Ghana ha ɔno no mum na ebra asɛm ne ba ye no mrantie etutu omo na mo kɔ brekum ni kodi nkɔmɔ no fa ye kodi di nkɔmɔ na ye frɛ ni nua bɛma no no ye sɛ nokorɛ na mrantie ba om ho brekum ma abusua no omo gitumu ye sɛ omo nua bɛma no a o UK no asɛm a wade abeto abusua na so no enya de se omema abusua ni mogu ase to mba ye no mo je mrantie fefefe kama mo no tena ase eye se so mu nua be ma no ofiri ha no mo call eye UK ho no se omo ntini kampo a abusua no ekwan bia so omo befa so a omo betimi ahwe na ye nua mema yemienu ba bia mko fa sika free ye no omo onya de akokoto ho no nanso omabo na abo ni nua be ma na eyade a omantimi ni sentimi anka ni nua bema no na no na mbusa na se na abusua no mo be ne den eno na abrantie na wo Ghana ha no ekirim se abrantie di case na abasompa ana asempe nipa de a asem na etwetwe na so kakra sanse mo bae no omo ne kasa so omo nua bema no kasa wo UK enti UK ni na ntiase a ade nti na omo de asem na ba sompa hanom na omba be kom asem 400 years no ntiase a montena wa ofa en asem no nti hono na me bo wura no kan so opanyini asem a okana de yete ase a enye na yete ase so be so ne yehu se de wo kana te saa eti mu nua be ma na akɔgi sika sabe okoye no kofa sika de ba abusua no mu anka mba je ne fe so eti okofa ka ba asem so mu hu anamu am betuo na me ne abranche ne bo na abranche no o akoma kakra eme se on otia wa se yen on se di petit afo de enche na yakoma no ya asole ti ho no na me ka me ne da so onya abotre san se mrantie no mba ha no mo no sika o mo se almost be 3.6 billion na o mo so mo kwaje free ba bi di ba ye no mrantie no mo da o mo na ti kwan be so me bo no a asem o kan se mrantie mienu eni ni nua be ma na o UK ho no ebrom ni ko hia ye eye so mo ye nhyehyeye so mo de obi tu kwan no na abusua no o mo nyina bonkum enu o nyina nifa enti se abrantie no na ne ba okwaji tum yele no ni asem no
eti ya bono na ehoshe ne se ene oni ebedi nkombo ofa ye ba fie nso me frɛ no asem o kan na se na emrante na omde asem no e ban frɛ mo de a ene no omunu aba ma no sika 3.6 billion no woje ye no ene ne ye kan wa fie nso a sika no obetua ma emrante no ana se wontua ma emrante no eti no ene ade a ekɔ so no fa ebra eba ye no on se me ne abusua no ekohia di nkomo kakra bi na eme se voice ne wo ha yanko ne ekotie voice ne kakra bi se be ya asem no yanchada emo yi kakra bi connection bi fan to second music and anchor that's ya dey scan be kamu anchor scan be ba do you am dey see pen in tem no enu mu na mu nyan sa ti do it in this enya akoba na share wi ye nyina yo comfort yo what must you sere musika asem oba me na na yo mo ba ho a adora mu intervention no ana scan so no nyo ne betua you betua ne tia bunchi no ana it doesn't mean say scan no fa no kura so wa twi ya bi ene sa na tie adora mu be say sometimes so ne mo bi na dia balance ni do baby ba bia to na nkukuri ya ne be it doesn't mean say scan dey but feel no okay go kwasaji enyame nsha na adumade eso a wakwa akobo abrabo no sisi omo ye balance wo na otonfo wadu na ado bisika akoye balance amu yenko computer so jade mle ba beti ente ho na afi akoye ne yakwa abasisi Defense clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otuadi dimusa no. Oh, Express Group Adarmenti, akwento aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to anase visiting so a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, anase South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho Foiso 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial star 426 star 6 hash now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial star 426 star 6 hash on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial star 426 star 6 hash now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, star 426 star 6 hash is the code. Live and let's live this December. Oh, William, Mamega.
kakra na menum e hwe eyensa ye fani piase aba adwaman so piase ane piase yensa foforo kra a wode awio ne lekọ na afra wonim nsa no wode nubra ne hahama na se egu yem a de so pusu nunum na wate ne pampan no wote ne da nkasa wotimi de se bo adwabo bia se ansaden ewo ho na se wonom nso a ni hwa no ayaso nkokra tina wonni piase wo agure sa pepepe ene chemi na min chemi piase sa enye na ewo ba hodo bia yeton nsadene ewo ho etufo nkodom Peace Ventures a ewo boase fresa no mesi didi sui 0557 758431 and 0270258138 Piase Chemi na min chemi numni nyansem won to many pa wonni mfie dun wotwe ensasa apimfo nom FDA agedwade nkrato yi atum. Okay, FDA fuadi atumti akwanya wo se otumi ebo kakra na akokọ wanim ene asema aba no ano edine pa ohene fatwumi enko ofa metumi nuame manum ya omoye anesi fo yi fo se ekwan no manka se ni maso mo ha wo mo na omoto anampa na emom de wo mo adwene mo no uni omudi nkomo otimi se bibi wo mo adwene. I suggest to them say woman go to sana money betimi aboa. Roman form man akanche wo se boni akatua ye owo. Jeremia woman so akọ say de war pa de ya wan fa kwa apaso anya no wote say aboa kore de obutu nkosu anya ne de aso. Kwa hwe obebu ne namu afọ che obeye okwase nti ye ka kire ba afọ. Baby owo bia se na busua no so tie ya ne a. Ana se eba se wakwa ye ajapade bi e na wafiri mu anka busua no bekwa akofo ajapade no UK kura kombeto obi ama na kwa akofo se ajapade no de aba enti so wote ase na so mo be ma no kura asem a wo ka no kura mpo no aso wasa be sa asem no ni nua be ma no kasa ya wo kasa se o mo de ba sompa se no wabetua sika na na se na wagya mo mfani na puduo na hia mo nyina mbedi bi ne dwono mo nyina mo bedi bi na wo no obi di saade wasi adi wo be ka se baba se kona mo de kwasompa no mo de kona owia wasa betua sika na na se wo jai sika ni tua mun jai tua ebusua no ofa asem bi wase ne be se kire di aka kire wo munsu nyansa ko ka ese ma enka wo munsu nyansa na sika wese no wonu betimi di bia ye yie ya de yo na sa anya oya nya ofa ye enkofo mo fra ofa sesi ano Nipa mienu the same person ba akukura de by the pictures na enyo no nam se we dey dem pacho you hu free ada tine nipa timi tina se ma abro ne bone e hye tiri mu mate se de awuruye e mo jampa ne tiri mu da no wunua na wo bu ni fa so wo be sa wonko ahoto na de wo de abeya gabe so obekọ na ma ya egu ni nche na nya asem keto a owi abaka se Ghana form na te kwa de mo mpe bra bi abo mo na banchire mo mobla mo mpe adwuma of amati ko muntu o mohofo o munim kwan me enche o mo kwan nti ne wasese e chefu e chere tuntum e sata ma sankwase ebuo wese nsam no ye twa chere wo my Ghana mu hasenom nti so mbetie me de a e kwan no e dooso se de bia mesika no there are so many ways to kill a cat. It's up to you so bechusi e kwan a wo pe nti o mo de faso na nyom famfa from ablantia no se nya sa so kro mo kwan embassy o UK embassy se wo no wo mo kwa UK embassy mo kwa no information no kwa ma wo mo ombe na ba fast ombe from na ba fast mo be some de from na kwan so be long process so de amamo a shortcut wo ho mo fa so me nkasa anko acha busu ani mom na ensu enyansa ni titiro ne nua be ma na o kasa ye no na ne nsam na o kan ne de abasam ba kokura mpo sei nim ma me fuma no nseme da se bread okay ajamu no de wa se mo de ni aba ne da ho no over your friends akwaku nse de ye kanyina no menyi ni se obi wo na brochi se abrofu yo mo ba Ghana obashi sesika mo bi akwaji because ni kuro mo ya bobera no da ho dada na Ghana de beya na no o ampa de beya na no because ye kan ku America man for true me kan ye do mo bay the play crazy won say so ko no bi be shoot ku na play be say mama ye de yakọ ama yakọ America ho enti amani pa bi afanyansa kwan agi amanfo sika na wa hwe sika kakaka wo ya ye nwan ma beta bo mu din na me kwa bi so ya na menti ase ebi na o me na asefo enti o mo mpese ebi amanfo be hu o manim na nka bia mo koye de nka mo TV so na nka manim mu ba se ya na so bi a mo na munim de enti a ya na mo ya adwen kwa bi so kwa anse bi o ba sa me maka abusuani se wo de hye kwa bibi na ofi se untimi nsomu a ka cho mo se untimi nsomu
because anu e de je bosanya no ana de tua utimi so omo ko on the way abusuan ni omo kasa ba bi kura no mete kasa bi se me dase because no munim so omo nya ba bi aso wagwa abusuan bi obi di usika na kwa abusuan bi ma ye wo de abusuan fo bitimi ye o busuan fo betima kan sebe kasa de bi a chew ampa nso ba utie abrate o kasa ye dia o se mun sabe ka musika na nyene wasa pagya mo sa de mo hwefom na sabi mpredwasa mo ba ye ana mo ko se nyene ede na busua betima di adanse se ya frɛ de hye ono nso sisei etika producer frɛ ye na ka de ato so producer mpa ya frɛ de hye no wa ma ye mire bi se da sei nti ese bi a mo ntwen kakra na obewi su word bi se na sabi o ma ba ha na se sompa na mo de ko betima dwo musika na wutwa ye mpoa nipa bi na ma nipa bi wu nipa bi na ma bibi beto busuam enti na da bia meka obekọ fie bi mu no na nipa wo mu wi kura na o ma na o ma ya kwarensafo na nya sa no mote ba nipa ba ku ne kodi nkwasasem be sha busua no no mo ba ye no seven preduasa asante kasa ye se ponko aboda mani wura mo dam enu nti ene so pama akokọ bone a na akokọ pa di akiri nti seven preduasa akoko bi obetima pamona oba bedi uje na oba be so baby oba pamona woni mfie kro frum ifi oba ko wura mu ifi abo ko wura mu de sebe me kobo na enye yie sa na wetie amrantie ankofa sekan o man kofa se o mun ka duabo asem o ma babusua ho se mo de hyensie na waye hwe sika o mo bo odim wo ka no ma obi tinchan ya wonte o ma se da na onte se betuai na wunwa ya wo kasa ya wo dewe abrabanya bonya sa ko mbeka ya na ko afro wunwa no ampa mafa musika na ko watua wo wura dem ye nyam na ne mrane na sebe na esa busha krache ite ya se kokko se chifre no the open o kana o ho no de ko ye no ene o kana matua we ya se we se oka adu te mabusha bi esramo mo de se ko fa asamba se de mo de se wo wu anaso ye japade bia mukoye kunkon wo so no saa no kofa kaba munye kunkon wo so etukwa ko de tiawa abusua no ye nya record dem mo gitu sampa omo de hye no sika ne wono nti o munya abotre se mo sa kwada mu dua broni se sebe mubu kofu wo mo a no mo nya dan etuwa de tiawa ye pampata ku ansa ne to beche bafo ye de ne o makasa iti ye hwe de wache de bebe a chem enkola no ya mincha na bebia chempene no ya mincha nkora eje abusua ni tie ye ne a abrante no kasa no ankasa ye awo kwan bi so se ho na mo de ko ye no wo betua mamwana na mo ye ba mutua ma ye ana mutua ma wo mo asam kate se da meto enkaka nipa ne fro so mpanifo madaroma ye guso ya fre de hye no se ne waka na wanka bibia se na de ye ne ye te ye ne se zika na musa baka na nye na asam what bi da ogwe baka sachi aya kwa okay ebrani ndi ye nkwa achi kakra bi aye kan da bia me kan mezi unya asem ana wo menhye fi ho no asem be ye kesia na ye kwase ya uyi na danse umma kwase ya kudi adanse ma wa medonya me unya amane wona nanu manim enti nipa bia unya asem nipa osusu hu che no first ye beku efiri ono so obi nya nkwa efiri ono so obi do ka no obeje na ayiri pi na ode animunyam no hunu kasa unzi fie ko de ka no mtimi ko tu sheda ma hoto wobade de ntwe di kan pia wo hye abufu mo ka wa me yiru yiwu pie ebi na asi wo abusuan mu esrem wo fa ase brekum hema won kwa so se wade hye ni bia mfonyin da so no bi ehunu mo am firi brekum de mo hunu mfonyin ma hu nipa kro wo bo na adwuma din na ase adwuma din de sem Sons Ventures oton iPhones and Samsung. Okay, the adwuma na so a laptop adwuma da so wo okay wo abrosan bi station one okay Entimbacho amumfa picture nto so MCR na ya kan kire birekumfu amunnim se ebia na abusua na ntie kura momo nkoko nkan kire mo se mo wo fa se 2025 papa ni wachi a boni bedi wachi mi wi akobusa me wo fa se fo ne se mo pɛ no kwantentena na mo pɛ no kwantietia ba wi ombe kire bi aso ye be kire no ho kwantietia de ne wo kumase ya kwantentena be ko bondugu batietia bi so kura benye ni kwa so se lolo fe ye beje be bi obefa atua no na ni so bibiri no
Say Nipa ma boni wom tirim saa nti unya ye say ya na me pe boni kwan bi afa so no wagya ejimi firi say uyonku nipa bi before me hu ma dwene wantima mebo obi amfa na bi na ne ye kan umu obi nka wada wo manjira wo da wo de da biara da mo pese ye nka njira mo wani mu onyam wasi so na wo bobra futu amede gya utia wane say wate wo ho nka wo UK obi kura na apɛ Asem dada ti yetufu aka to say be ye ne ye sefata nye say futu ye de be ma no ye de ufunu be foro ka no aba ye wie so asa ye ne untua ya mo nkofunu ho wona abu nse wiase ye mienu bude ne amo panse kom ni nipa mmere saa obeba beduru boga ni tinu ho hyen no abo asomade oge ho anu asaje na aguso onzua nyansa no meye ne yesefata na kwan na maka ose mienu ye okumase de ne obondugu de ntudu opo metu opa o mane wone ho na minhira busuafonya ye mfa ko tam na tia na mun save mu credit ne yankonko ye de baby ade na bonde ye mfa ko a birthday na ho ne ye mfa ntumi ye kwa no a birthday with the Miami Papa Kofi Owusu ansa ezo mo fanto so mame Papa Kofi Owusu ansa wo US ono de okuta ne nkrata anti Donald Trump mpamo no ha Papa Kofi Owusu ansa mi nwia panini no nyame de afe baako ne de se matwa afe baako aka ne fie ho pa nyankopon nye okese na ho tedi de pa Kofi na Papa Kofi Owusu ansa o US o Virginia tipa nyankopon fa fie bebre nka ofie ho no mo ahoden no ma osika no ma hunumu we Nipa say banya ya ma happy birthday happy birthday to Papa Kwesi baby obi awrade nhira Papa Kofi awrade nhira no onya ne kase e wasi abɔ ne wura de muni ni na keka ho no tim say awrade nhira no na onya ne kase ani ya man kotote oyene fa ya yini gugum na fi wa wo ha mane da dwen bi da so bi bu kwase an mpatwa se mpenipa 4 ye wa ha de maw pacho brane ye ni wa Asem fama wate na koda na nemfri wo so ye ma wo be frɛ no 0243 585878 0243 58 another 58 78 and now 0552 095593 0552 095593 Honorable Berry Masafo wo go so abotan so honorable mamenchi me mate no afoma erade nkoso ensha no onya wa mate ni safo wo fa se pa no me mate no na say me call for ho de me fa no so ma me fa happy birthday we ma Dorcas that chain ma Dorcas 21st clinic na wo ye wadwuma it's your birthday erade nkoso ensha na onya wa domro so ontintim anam se duesie so bonten ho erade mo han empo de biara da no ma homra fa so sabe sebe ya wiase nyina bete so aba ama yenso yetimi anya ahoto happy birthday to you with 21st clinic from Dr. Blazer Foster so ebesikuma ya nyina ye ho yes ye do papa ye enjoy your day to the fullest of ampacho ye safo no na ban na firi so no na ban na firi so maybe so di ni be maybe o kira na ya we show what doctors na etwa go na who ofese ababa watontumi ofa enya na ye nsole ya wada Roma kwanda ho amame sorry na mini wachi ofa say so sorry o was ya born for me we ya born amini jamu no ya kwa